ehwan woto ato akotire pomponi so mo ni premiere tentene ye pekura wona no brode enye peda wo yuasi wansane asi ye behwe de owi abre wan kuruma na na sa wotina se ya ni otumfo opimso otekokooso ene na hemfo kwa biti se ofenso mahene na na wi afia kenten ya otoso miensa nso tutu ontoma asase se wotie awie apetebia ni triye no okwadidi a wo sia so no bofo na na sa wotina se ya menom nso menem mfafo abochenku e wo yankasa no ma ho asase esi etie na na amon fire kajagum na yetie. All right, OTEC 102.9 Premo ato afi ebre aso se yede Asem Beba Dabi kase bono yede ebro na kase wey etwa no ho e wiase afa na nyina okọ Facebook a OTEC 102.9 sans na Twitter eno so OTEC 102.9 eno so e wo YouTube so OTEC 102.9 esan etwa no ho afa wiase mfidi hudo so a GN radio eno e wo London sans na Dachi Hima radio eno so e wo Denmark sans na Abawa radio e wo UK Amansan radio e wo UK na King radio ewo Paris France OTEC radio and also ewo France obasan betumi de wadwenkyere afa eye ahoma we so 0505225578 and 0505224944 bidin ene Nana Ampofo Berima metrem ade ama krobia Nana yaw asante sabrede kasebo hima ewo ha ana kasebo hene Nana Kwasi Echan na akosua enso ewo ha empedifo mu akwaba na pomu ye de adom ani ahobrase ede nyame asese enen so yehia na kasewa emu ohwam de mu da ho de ebru mfumpa e wa manfo cross nyina no ene modeba my ready a mo ma no enkobi yo akra yasom ene dai awa Beba Dabi kase bamba no so no ensam do na na betwa amantimfi nembom de ebedi mu akotene ebi ene se ye de ani ebetre eye empatoam ya eno ewo amansia west ni nyina ene se anuanmom yedu bi akwa eye galamse amna mu ni nyina ene se wa bra excavator bi ekoto mu mpese omo ayiye ena omo so ekoka ho bi asebre no eho asem no aye dendenden na adisuofo ya wo mutro wasi bi ho nsem wasanso babiem kofori dia na abeto dwase Bright Senior High School ensemtro ni bia ko ho a wo kwa kwotworo nsem na seni adisuofo yesi bia boro no eden se kan ne matwitwa no nya goro asem na kopie mu e wa posifo akachi na ewo atoya mantamu ayesuku nkoda nsohwe ya omo atre metre ayewasi ensohwe no na akwada ba ko adidi atamama mpo akwa didi na nada nko akufu ado atamu ama ekowi ase opani awo no ena wote adwamu edema awofo ne akyerkyerefo enkabom kriya ne din ene onumonyamfo azekobina akasa wodi atodwa sen sa akwada ne ya akwada bone papa na emom no wase wa abra na covid ma no kra no na akwada na kodi anyambransem bia omo ayi ni se onkoye day na akwada no oya akwada bone papa yebeko covid-19 yadie ne mu kakra Ghana Health Service adwumako no de abeto dwatwere se sebre Ghana covid-19 yakwa kodum pimaduanan ene akiri na ewiase nyina san na yade no akwa koduro ebibrem ha yaduru sen aposifo akwa kwakire manfra bi nipa makomako du nwotwe ya wozu se wo mu nam kwanbone su ne bewura Ghana mamu a won mabu ade shepi no afaso sa asida bi wo ayeye achi a yemfa asida no ema Ibenage Herbal Production and Consort wasi yen kan cha mo se wo de Herbal Plus Herbal Mixture ade abadwa so eto no eye sididu 10 Ghana cedis na ono bia ebeboost immune system no ama wankase wasipi asita obi o hono ma ne ma nhyada enkoye emfa emma no da bia no fe saa wasabwa na egu ya match matie aba ho no mese yanom Herbal Plus Herbal Mixture ni bi na beboa o eno da nche oba ubu nsa wutwadwo yanom bi na ebeboa o na afen so kra no obi ho no ma wase ne honam ya ne ya na poso ne nyina onom bia ebeboa o na sa aduro ya America ho asem ene pavi ene Plasma Herbal Mixture no na ekrom na ne dia sa onom bi na wontimi ne dia obetimi adidi entontom ya dia na ache wone ma nhyada enkoye ya no anom bi eno efiri onom abusuafo obi ho no ma mbojawe kra wono so John dis adana ni so se biribi no wonom bia ne nyina bekọ na me hye wo bose wonum adwanhwere ba ko pe na wanya so ensunsuaso papa amane Saudi abeju sika kura frim honom na ba bia tondo bia no wonsa betimi aka bi ho abusuafo mo miamfra wo sa ma we se so 0542 778 572 0542 778 572 enuanmo mienu ene ebeti Asem Beba Dabi kase hu mpentenkwa ye frame Nana
kwasi wusu eksham enimenu aba akosuya ejewa kwade afa ansam ne nie yɛnhyɛ nsɛm no se a na yɛkɔ akɔhyɛseɛ afiri ɛyɛ empatuam na empatuam bontewfo ɛna abusuafoɔ yɛde mo akɔ akɔduro ɛwɔ ɛyɛ amansia west ɛmɛnsu no a ɛwɔ asante ɛmantam na ne nyinaa ɛne sɛ ɛyɛ enipa mmienu bi akɔ akɔka ɛyɛ ɛbon mu na ne nyinaa ne sɛ wɔdom excavator yɛ a wɔmode edi dwuma ɛwɔ mpɔtam ho sɛ neɛ sɛ yɛ galamsey na wɔmode gotuo sɛ neɛ deɛ na wɔmode kɔ akɔyɛ no ɛna wɔn kyerɛ sɛ ɛkɔtɔ saa amenanum na ekoto mu no omo so behwe so betimi ayiye ne no en obia ehu de ya sebre omo akwakoka eye saa ebon no mu na enkra no ekoso a kire se wa bra enura esiye no na aboba bia se no so na saa asemi esiye de bra ye ba kasafidie yisuo na ye de kasebwe e de abremu no na afei na atorenche mbremu aboafo egusu a omo ye bi e de aboa sadia beye na wodoma omokwakwa saa amenani mu ye nipa mienu no won betimi ayi wonom ti aka ho bi ema eye opani a wono na oda nadumano ewo eye empatuam bontebufu mekire nadumo zona director ye ohonom ye ne din ene owura gnashozo Kingsley Amwa adwetwe enkomo adefa ho sei ene wa kyerɛkyerɛ nsɛmu ade akyerɛ Asem Beba Dabi kase bofo no pɛyɛ ɔ sɛ ya yɛ dimadie no so we should be asesa ba na me report ma district na na ese wo mu mpese ene ye be call radio stations kasa dan kedia omo no officers na district director na nkasa no na wa ya die na we no dia koye ne se omo se planting omo ye gaba ka on ana omo dam ya nsuo no omo yusu ya adwuma no eben omo pit no bon ana unexpected a big pit na dambu na nsuo no ada cover amara na wo ye adwuma no ne metia fro no ta so far nipa no nda kwai pie na that now the nipa mienu na yerere ho ma ye nwo mo na me ntime nko pe se wo ma ana wo mo wi ti ya wo ha ye ho adwuma ti nke se nya wo mo ye ntaka wo mo na bi ti se wo mo wi and then na so ye ti ya concern on Kenya David. About 7:30 no. Angre. On the front of the almost I did she dears can be person near my business was more champ front. Almost champ front on that Savita so the subject trouble. She power formula in Sabakao. I was for dear SCA ewo eye empatuam botefu he na motimu asemuno. Na daily graphic isɛmhwɛ ni bi a friend said Damali Emmanuel Pakom wɔn so akɔ din sensɛm ɛwɔ senior high school mɔfrɛ ya wɔn mɔtwerɛ wasi sɛmbi ɛwɔ poye mantam asebra yɛ kasɛi wɔn mɔbrɔkrachi ni yɛ papa ma pra wɛpra no ɛni akɔ yɛ nyan na deɛ ma asɛm ni nyinaa ɛba yɛ no kyerɛ mu sɛ sukuu bi no ɛwɔ akyem kokrantumi ɛyɛ Bright Senior High School ɛna sansɛmhwɛ ni kɔyɛ na akɔ ni nyinaa no kɔgyina sɛ wɔnyane ntiye bi sɛ vigilators a wɔn mo hwama nsɔhwɛ no akɔsoɔ no ɛzuko mɔfra no bi di wɔn nsa keka dodoɔ no a ɛkyerɛ sɛ wɔn mo twi apo sika na vigilators na yɛ wɔn street bi ni adeɛ enti wɔn so bɛkyerɛ wɔn mo paa enti ɛno nanam soɔ ma nsɛmhwɛ ni kɔyɛ sɛ agya wɔakɔ akɔpɛ nsɛm no de aba ma Ghanafoɔ nyinaa nso yɛaso atimi ate bi na wɔabrɛ okɔduru yɛ no enti yɛ bi kora yɛn nsa kan yɛ kyerɛ sɛ nipa ba ko di kan beje ne fon e kire se won fa fon ne ma ne nam fa ma ne kina mo ne nipa ne preso kakra e kire no hu se esukufo boys ne bi akitakita nse kan ne ma yo mu frɛ kire oba na se de ko no hu se ani akoye nya wanwane a anhwa won beku na to school mu ho na krachi di mrika wo dwane ya yanko ye duru station akɔfa ka no de hu ya ne se esukufo isade moto ati ne wakwam na se kuwa na nanko mu beku no na wo magye ne krade afiri ne nsɛm anesa na nyame nkyade ene trotro driver ni bia okohia no wakwan na no kra driver ni no wanfa no ani saa totroto won mo hwe ne pa ama aka no kra no won de ade ebubo mu ni ade a won ma sese bi sebra ye ka sei asem na kwa kopie mu okokra ntumi aposifo nsem ama won mama krache no medical forms se won fa nkwa yarsabia kakra na afi nsem ba kumienu miensem won mu a ekire won matumi eno naka ekoba ne sa no ensem twoni bi ye won wo apoye mantemu kwadwa ansa ekɔ honom na enkrosei eno tomaye enra nsem twofo ewo kofodia yenya information se school phobia wo mu ewo
Bright Senior High School one more attack white invigilators so school mo ama invigilators no be say 9 April inti abaye ku pimo ho no na post 4 and GES officials di kan ko akọ restore cam na exams no egusu ekoso inti yesa na pese ye ne opanyo the school na no ba twin komo na ye bita ne mu ni si potential say na some na ekoso no chese onu na o inside students they say omo attacking vigilators and say intia vigilators no ema kwan ema wo mu entimi sabe say the enchiki ana say nkola no ntimi emo abomo mo ewo exams na ekwan enti me na local reporter bi o Bright FM if you school mo and ye bi any share another private school into later na year so you best na call back to the school near say this made a price and before you finally a story for a viano in tabu egusu ekono and you who say a school for the best 20 mema nkwa e bi adwudwa mo school uniform I think that's the show mo ekwan kwanti ban ne asekane na de e bi chesi ubi enti nipa ne ben ye no na ye ne eteke mu ene hu say oye reporter oye adwuma ewo didi ye de imam pakom era me bi say e dey asem era o si ono so ko school mo sa ka o ba be follow up ewo incident na ekoso no enti ekwa na school for na tunu me ka na me twi wo mo de bokra ebomu na so anka windscreen na say yinje anya mejo effect bia ta journalist bia di na chi William nada nkonti ba pa wo mo de abro journalist no enye Asem kuma we pray pa ni nanim baby etwa ne sa ho ne wase ano edufu no nti ono akata kwa pe no ano ka say ofele internal pain pa ya obenya extra treatment wo hospital ti ba sa no ne ko ba ne say obi ani obeje no nti commercial driver bi na otwa mo hu ne ekoso no na slow down na journalist wade moja sew etutare car no otutare car na school fodin konti be bro car no na dabari tu ye na o hang car ne ho ne say obi wura mu a wo mo de no eko hospital police station and I usually could came over to the Asem and then the hospital. I was some for and yes, and everything police medical forms no a bar police station and it say your back of Rubia. I was your phone, not your son, no way. I hear for your mantemun, some training back or honum, quadron, sir, and your tin and canonesse. I did your for one more troll was the identity, ye. Now one more cushion pomono, and a faina subania. One masa see done was kumun in Sebredi Yabesre, Sama Bofomu Nancy from Senior Bay near Kosu Senior High School Monotional at 2 ebeti nature. Sansa Muriano, I was your for a present and Chamo Yadiano, and yet Zukuswa Hoduana, and a Sansem Huni Air Coswo, now a bit swakoso, Ewa a yasakadi, ma a Koreasia, and Quadaya, one more air tray in Sukodomako Daka take it in Kajua for Ibi. Wano susu aso na na dan kwa akufo adumu sase de wasia di papa na temono nya asam kra ne yenka sabe mpradu wo betima ne na nkanso am ne na nkanso anenso akwada yi so kasa mu na no yam obeka se konfo yire no chase wo timi wo sa akwada ni ntitia ba kokra sei ofie me ba no anka burade nyankopon ade anka meyire no na agosi na usu se edien ena emma sa suban we ye da na do we dem make story ni mi we dem ma menwi e bokura ye me ya oh Dabi na akwara ne said you see twa na do danko akufo ado adapatwe na ta se enya asem keto ma ekowi ase a tirachirefo ni awofo ka bomukuo ya wonom ewo eye atoye emantemu opani a wono ena wote adwamu ede emo wonom mehre onmonyamfo azekobina wonom apa ho chew sa akwada ne sabia ku sabia nya ado wanya de kra so odi sa eniammo ho ni enyambra ma wo na pani ti se ye obenyini ababeduru no kra no wabre ya wanfana ni anto ya tese watimi adidi sa atem no nto mo pato wiase banesa akwada sabe mpraduasa ojane na de go sira so ya pepa
na ye ntwantwene o na we say ne de anya de ntwantwene ne bio me a metwa ne se pe ama de ngebesi bia si na no na wone nsantwafo hwehwe nkwamo wa abra mo de saa cha pansem ye atu dwa no wode tu dwa sen saa abemu anu wo ye stubborn wo ya kwada boni papa yam so ya kwada boni firi ne maame yam no obeto asase so no obeto asase so de anya gyan nyame anim no kwasem ni eniema wo ye no enya goro na wo setama na covid-19 kura ya de ne enya maaye no na kwada na kwa akodi nsamoni bi ya wo ma ye ni day watifia no basuku ya wasa kofa we ya ba beka ho no enti akwada na kasa no sebe mbradu asa kwa ko se akwada wonye chiba wo ya ne den ya saa na otie mama ye ntie komobo a wono OTEC FM boy Damabu Frano in particular, or Abufrebia or your stubborn pa, the records of school Mohonye, who Sunday, one time, or new be a trouble to listen, your Chiloquay, with Jam, what ne bay, your new parent, Neka say, you know, Neka say, we a more coffee crap or sounds of the bay, or be a bill, school management, no would deport no ma or coffee. Says your cram, and no recasano, who prefer any parent, Nineba, more about exams. Inti abofana nkasa ne records of school hono onye na it seems there ono so onye binu mo debata won no ho a na wo boa no because e hwe video na you can see say na school fu bi so be two bi wojina nature na won so is like and some okeka no won so wo boje na donade de moten nkan eye opani akọ atoye mantem a PTA no what ye dwamo de emo no akra Okwasi on say na me bisa akosa bi ansa na yekofa eye report na dia firi ho akwasi edie pa na osusu say ye nkwadai ye mai ye ofasefo yi suba pe pa na omoda na di say suba wo ya omoda na di me ma dwene ho ameti ase enye yi 1 pani se bebo dam firifie ni nyina gina ntete ya na ye de man kwada na ofie no ya na eka ho wode ne saa be wo se no de apie awa abonten ena ebiew asene ye abase boni bisa ya so ni mebi so ko kan ya sa akora no on right now right na right ko sa enti akwada we se enya me nwanwa se wonya university ko obekọ na tuo kura ase no ho na onim se we so dim ya me ba onim se we kura suban we ya o madan na di we no we kura obenya ekuo bi a obeyi wadwe se wo twen kura na so no obeyi so right say akwa no on the right anu na me right say na no kra message just say akra say ni mu ba video e ba yi ni so o wie school na nanka bia na fo ache no no mo dira kwase ba bi na ko discipline no wana de ba ya dabi discipline no ya ko suega no eni ne ba ya system e bedu ba bi no eni pa bi be sora be gina benkum bi akeka say anie na wo hwe say yade yi kra ba ye ya enkura yi koduru ho na ebi hu kododo wo mo na ye pe kwampa bi dia faso no ke nipa bi gina ba bi se ade ne ya mo mantena wo mu fie we ko bi se na adwe se ade ne ye koye ni free kra nti na mankra ne kra mu ade o man na yetimo no ye system no nye ade bi koso a e wo se yetimi se kire yesi aduasa me nu ye kasa nye hwe ehemfa pa wo de wani fie ye bedu sesemri wasi ben ya tra suku mofre timi ya hwede agina e kire se ye pe free apo ehe na ho bi na bi o bi mpanyin sam kura eno ne oman be bia ye ko akogodu akosoli bi obium just say I was so good na kala de so oman discipline na ho twa so wi ame anka se makwa akọ hwe yeah I say on say oman no ye de nasi form na ye yi amanyosem efri yi amanyosem no na eku na ye ma ye you ye you de enye yes de ye ma Ghana enikan na ye ma amanyosem no ento ye chi si yetimi ye saa de a me obi ye bɔnye na me kan o magina so obi bɛka sɛ obi ti dwom me ko pam na onto aba mame enu nti de ɔti no eye no onye no enu na esɛi ɔman no sɛ nkora ne nye na de ɔmo ye ne nya mo me nka sɛ de ɔmo ye no enye na ye fa right no to nkyɛn ne yɛn collect kakra the human right no enu democracy eba e baabi eboa ye baabi so no ameboa me fi sɛ yenye mature yenye ndru democracy yenye ndru baabi wo so mobile phone ma kwada afande ko school yenye ndru na we kura no mo twa wasi enkoda yesi ye hwe wo mo da chinchirimanie na wa hwe se da chinchirimanie a na Dani ye future okay akosia why ready now bi ka wase na nado ka se school na ye free no anka se so he twere no na no kra na mo yesi free senior high na free wasi kodidi shatade so book e bibia e free yes am so he so free adan
akwasi dama moba na ye besre se GS for nurse form okay and she say wo so mo ye no mo nyama school fo no teachers fo ho nto wo mo adesua fo ho nto wo mo because ye hwepa se nkoda wei e na ebenyina be ye mpanyifo Ghana de a na me nim ni and na Asem Beba Dabi okay akura ye to so na abusuafo ye COVID-19 mu kakra ene COVID-19 yade no Ghana ya kwakodru mpem aduanan ene aduokono so 40,097 cases na Ghana memu Ghana Health Service adwumako na de beto dwa ene de dua ye wo mu kire mu se sa yade yi abai enipa no makomako nwotwe ena won masan so free mu dia ka ho amani padodo a wo ma free mu no akwakodru ahanu ani nsia 206 na se ehwemu a na ebu nkompo no ane afi yetete bi free mu a na chese ni padodo mu ato wo mu ewo COVID-19 yade ho no akwakodru mpem aduasansia ahansia aduasan wotwe 36,638 ena nyankropon adaroma wo mu ato wo mu enji se yete 36,000 na ye de free ni padodo a won mawuo ni mu a na chese active cases akapa ewo Ghana memwo no akwakodru mpemiensa ahanu aduonu miensa 3,253 na sani dane de nyina ye no no ye sanso ba bekom mantam ahodo nyina mu se ye kwankra mantam a wo mu de bia wo mu na so no yoma no wo mu de dikan enkra mantam nko a wo mu nya empem aduonu ene ahasa 20,300 cases ene wo enkra mantam Ashanti region to so mienu cases nie makoma mpem nkono ahankono adioso mienu 9,972 Western region atoye mantemu to so miensa enipa dodo a wo COVID-19 yade ho no eye makoma mpem mienu ahanso aduosia 2,766 Eastern region nie na enkane no na Central region so you Western free ho na Central babeto so na so na Central kodi ba bi kura na Eastern mompompon so ba ente na Eastern region epoye mantemu enipa wanya COVID-19 yade ho no eye apemba ko ahanwotwe ene nkono 1,809 and Central region so babeto so one mo ya apemba ko ahansia aduosia nkono 1,669 Volta region from mantemu nie enipa dodo wanya COVID-19 yade ho no eye ahansia ne du 9 614 Buno East ye ahanum aye ahanum aduosia nkono 569 Western North region atoyeti fido mantemu enipa ahanum aduonu nsia 526 Bono mantemu nsunie wonmo wanya COVID-19 yade ho no eye ahanan aduasan kono 439 Northern region atifido mantemu eye ahanan aduonu 9 424 Ahafo region eye 364 ahasa aduosia 9 Upper East region atifido epoye mantemu eye ahanu aduowatwe mienu ni nyina ye COVID-19 yade na mebobo soe se ye ko oti mantemu a enipa ahanu ne 204 ena enye yade bi wo ho Upper West region eye aduowatwe 88 Savannah region ye aduosia mienu North East region di omda so tim di omutim obotentim enipa makoma konkono ena won manye yade bi ho na se mantam ahodo no baabi a Ghana yade na yakwakodru na sesi ya akra na yakwakodu mpem aduanan 40,000 ne akire no mantam ne nyina ena mabroso e de akire mu enia yemfiri hon mo na yenwura ewiase nyina mea yade no ewosoro na ewiase nyina mpanimfo ebu akonta no wonoma omanya COVID-19 yade ne bi no eye 19,292,241 million edun kron empema hanu aduokron emienu ahanu ani aduanan baako eno manya COVID-19 yade mowa no ewo ewiase nyina na akontabuo mu no mo si nipa o mawuo no eye 718,313 empem ahanson ani dunkron ahasa ani edumiensa wonom ana yade no ekun no na ewiase nyina wonom ahuri adikan ewa yade no mu no eye America ememu miankasa mikrum eho anipa omanya yade ni bie no eye 5,032,805 eye million enum empem aduasa emienu hanwotwe ene enum
ɛna ɔmanye yadeɛ no bie ɛwɔ hɔ wɔnom a yadeɛ no aku wɔn ɛyɛ 162,812 mpem ɔha aduosia emienu ha nwɔtwe ɛne du mienu ɛna yadeɛ no aku wɔn ɛwɔ America ɛmaa no mu na yɛba Brazil ɛmaa no mu a wɔn ɛna ɛtɔ so emienu 2,917,562 enipa million mienu mpem ahankron ne du nson ahanum ɛne aduosia emienu wɔnom a yadeɛ no aku wɔn no ɛyɛ 98,644 mpem aduokono ɛnwɔtwe ahansia ɛne aduanan wɔn ɛna yadeɛ no aku wɔn ɛne na te saa deɛ a yɛnkɔ India ɛmaa no mu ɛn yɛduru India ɛmaa no mu no yɛsɛ duro baabi sɛ wɔn so koraa no ahoho kyerɛ wɔn papaapa enipa ɔmanya adeɛ no bie no yɛ 2,33,847 na kyerɛ sɛ nipa ɔmanya bie no ɛyɛ million mienu mpem aduasa mmiɛnsa ahanwɔtwe ɛne aduanan nson wɔnom a yadeɛ no aku wɔn no ɛyɛ 41,685 mpem aduanan baako ahansia ɛne aduɔwɔtwe enum ɛna yadeɛ no aku wɔn yɛnkɔ Russia ɛmaa no mu ɛn wɔn so yɛduru yɛ no na nipa yadeɛ no aku wɔn no ɛyɛ mpem ahanwɔtwe aduoson nson kyerɛ sɛ 877,135 enipa yadeɛ no aku wɔn no ɛyɛ 14,725 na kyerɛ sɛ ɔmododoɔ no ɛyɛ mpem dunan ahanson ɛne aduonu enum ɛne yadeɛ no aku wɔn South Africa ɛmaa no mu wɔnom ɛna wɔmotɔ so enum ɛhɔ nso 538,184 ɛna yadeɛ no aku wɔn mpem ahanum aduasa nwɔtwe ɔha ɛne ɛyɛ aduɔtwe ɛnan ɛna yadeɛ no aku wɔn ɛwɔ hɔnom na ɔmubu akonta no na nipa a yadeɛ no aku wɔn no wɔmododoɔ no ɛyɛ mpem nkron ahansia ɛne ɛnan 9,604 ɛna yadeɛ no aku wɔn ɛwɔ ɔman no mu na yɛba abibire mu ha Africa ha sɛn Africa ɛmaa mu ha no South Africa ma no ɛna edikan nipa yadeɛ no aku wɔn no wɔmododoɔ no ɛyɛ mpem nkron ahansia ɛne 9,604 ɛna yadeɛ no aku wɔn sɛ dem di kan ɛkaayɛ sɛ ɔmo ɔmanye yadeɛ no bia na deɛ mo di kan ate dada Egypt ɛmaa no mu so 95,006 mpem aduokron enum ɛne ensia ɛna yadeɛ no ate wɔn ɛwɔ hɔ nipa aku wɔn no ɛyɛ 4,951 mpem 9 ahankron ɛne aduonum baako ɛna Nigeria ɛmaa no mu wɔn ma mbuta yadeɛ no bie ɛyɛ 45,244 mpem aduanan enum ahanu ɛne aduanan ɛnan ɛna wɔn ma aku wɔn ɛnso yɛ 930 ahankron ɛne aduasa Ghana yɛna oba yɛnyɛ deɛ na yɛtɔ so ɛnan na yɛyɛ deɛ no deɛ ɛwɔ fam papa ya tese nya asem ketua 39,642 mpem aduasa nkron ahansia ɛne aduanan emienu ɛna omukuta yadeɛ ne bie na wɔnom awuo no ɛyɛ ɔha ɛne aduokron nkron 199 ɛna awuo ti ewiase nyinaa akontabuo no a mibu ye no sɛ wohwɛ ma ɔma yadeɛ no aku ɔmo no ɛyɛ 718,313 mpem ahanson dun ɛne dunwɔtwe ahasa ɛne edumiensa ɛna yadeɛ no aku ɔmo wɔmo a ɔmo ho ato ɔmo no so no ɛyɛ 12,384,875 na tese million edu emienu ahasa aduotwe enan ɛna ahawotwe ɛne edu ensia sana sese akontabu no akɔ so anti akosi general overview wo hwa yare obeyiye ana obeseye oh kwan bi so yesua bibi ye fa ne sa kwan bi so yesua bibi enti na me kura me ka se wo se eba ye de panimfo bo ho dawuro horo sa ene ade sa de na wo hodada wo nanso ebre bi duru hia na ye yi e de afiri honom enti se am ye hunu bibi eno no be ye yesua bibi ye ni ada ho aha ye ni ada ho e woni e ba bi hu se ya hwe ne am ye ho ban a bibi kase se no ebetimi asia amane ma afa ase enti me de yesua bibi me da se akosi seconds yare general overview well the mechanic say se wo hwe ba bia yade na kwakoduru nu a yentumi nka se eye ne beko anaso wo kina nemu me ya hwe yie ene wo sini paye abra yeah dia kan ye ode oyode ene ye fiada fiade ya dida yayi we entre patalele entre patalele ene ye dia gaza Bibia betimesi Friday. Entre patalele. Yeah. Pisikum masikum. Attention. All right. Aha, I will take 102.9.
yabada akwasi ene ne nuaba akosua ajewa kode asese omode Asem Beba Dabi kasebo no ede bae montwen ye dan ye ho aba na ye ba ene ensem ewo ho abusua pani a woyo krom na ono ankasa wose owotumi owo honhom na wade tete ni kroma ede asem ene firi mo aba sanso ene ye de ani ebesan akire eye bontefo eye empatem ho na yakodi nkomo bi ede firi ho abese na ado ebraye se ma ye nye gadamse ekwa ben ene bi mu faso ewi omho ekoye na de asem poti ana asi ewo mpatuom yabesan ewa wai ene nsem pi ene ne yetenase a ye de ebebra montwen ye dan ye ho abasisia. Hello, your friend is of Mamina na Hayford. Me yen century me say ye actress and then you ma who do pee keka ho and na medwuma denti ma po me den ho hia me papa na se bad ma po me den ho dia eno ane Jefax mixture bonje Jefax mixture nti me ni sisi yare bia eye so flexible baby a wo beto afa bia mitimi jina pabo atenten so just Jefax mama your best mu ankasa me nia be ma ebema wo so wa ye be mama pa say ti ameji Jefax mixture tumpre kopani say eduro no hote ye dia fa abefu nimdie kwan so eni fidie won wosom e na ye ne friendship kroje ye no nti ma ye resade eno wane Jefax mixture edure wo benya bi wo drugstore eni herbal store bi e be na momitie enye ma penfo oba a o ma kwale no fo ana kwala onyenya enfie dumie Jefax mixture pa Yediaba Frekese natural ginger drink. Papa no yediaba no. We natural, no sugar, no preservative. A boost to immune system angasa. Adi yeni ya Frekese yenim ya. Yenim se yenyeme pi meni pedua. Ene wona kan bomo aye Frekese natural ginger drink. Ena kekedro dasie. Enti se wono mo a wonya atenka no ankasa. Ye kan yinso no eye non-alcoholic. Enyensa ebro. Chese onum drink nso na we ye hodru. Eye mampani ni nkwada nyina. Frekese natural ginger drink. Eye Jonyan Enterprise Agro Food Processing for Sanu adwuma. And Food and Drugs Authority FDA should on stamp what team so. Ubenya biato e opankrono main market ma bena SD ni no to kusiano. Mary House, Asorin Kwanta Bokro Estate, Grace Adon Provision Store opposite Domano Lotto Agent, Bia Ebe Moro Market, Tafun Shesu Kumase, Documents Business Center, Marcy Etimetim JHS Kuwa, Kate Provision Store, Tafu 4 miles, Market Store no. Se open doso puotua oba insure from security point on sa ebekabi for 0547 503 147 and 0243 737 664. Frekese natural ginger drink. The drink for strength and vitality. Never be my betting so mame. The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment. Be the true ya. Wona baby na ya ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Nekin. Ekuafo a wakọ afuoma ba no wabre. Afrafo a wakọ epo aba no wabre. Adwadifo a wakọ adwoma ba no wabre. Adrobafo a wayi gears ya drive wa na wabre. Efitafo mesinfo obi asasabro ha no. Meka ja hwan. Wudware wie na wo de the wood ointment twia. Wobehu da obeda. Mira, me bin komi sisi ni me kotodwe nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Me de bi ko twi ho nyina na do wontam. The wood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Body 5 cities. Don't see it there. Who know I say chinchine? Eh, Miniaba. Nanya una nanu ana who so ana yari. Neba ni saying. Edrobia me koshi aye. Tudo heba mesha. Enu na me jira me nasunu o. Mesi mani so na ebrime. Malaria tigu me so. Ani awa. Ya na tiagu me so no. Menum tudo heba mesha. Pe ni nyina teko. Unsi adro ni your friend say. Tudo heba mesha. Tudo heba mesha. Ya ye tete tudo aye na nanom de ma ye no. Enu ana diagu botuma ese yare sa. Enti afri na kwei. Obi a malaria tete wo. Wonum ato a wontimi nidi. Enu subiri na ba so. Ana hohye bi na tete wo a wompoma ye mere. Eni gisam na nya ba. Tudo heba mesha.
se wo ho ye wo se de wo ye nya malaria pe tutu anamo kwa yaresabia na koye test na wunya proof se wanya malaria dudo heba mesha na make am for mouth se wonumato na se wuntimi ni din so a eye dudo heba mesha tu malaria se asem wonuma da ho am wadidi ye pa atufo Nkosolak Natural Clinic our Kenten Krono and our KNG ho and our Fred 0245 616 028 dudo heba mesha bu Bobby nkratwe FDA for ahwehwemu agiatum. My dear, yes, sweet. And then my mim miss out. Meaning so dumb a pan. Now, a misu by pan, I'm in one down, I'm in common deck. Oh, Ninawum. Let's so the dick up pie over there. There would be Mona soap and Mona cream. As yes, my fair fan. Ah, may I say, now, maybe the emotion to my answer. Hey, Debbie, maybe I'm sure ski I fancy. I said, I'm sure some bang. And what can you say, dear? Many Mona soap and Mona cream, I never will. Said the Mona soap. Timi skin rashes in your crop na eyi pampan fi nipa ho na mona cream timi sa propro ne ho a e ma chimi fu brom e ma skin aye nwensen e sa ye bokko sa bofra de no oh do se de mi nyeja me ho ba bi e wo se me di mona cream siesie no me di be siesie hey mona soap and mona cream na ne bon so nya de na busu yi de ene ahofe no mema na busu ama ho ala me so ma don sa o ma fo here mona soap and mona cream enfra agbeve herbal center 020-813-0790 and 024-6595-256. FD ahwehwe saa ejedie nkrato yi mu agye atomu se eye. Sama yi obey. Mapom din beko yi a na 21st clinic. What 21st clinic dear? Esuna fidie a ye de yenhwehwemu. Ena esuna fidie a ye de sayade. Ye wo emfidie ni nrupa. Ye de sayade o haw bia na etri. Akoma yade. Esikyire yade. Ahohwehye, wo sisi, wo to asentini atwetwen wo. Ye funu awo ne enam nsensem. 21st clinic. Ye twa scan. Ye yemojam nhyehyemu. Afeti esumasem. Se wanti woni pedua na ase a, wonte ayaresa ase. Esono se wa hoden, ena esono se wa pomden. Yare bia woni efire. Enti enum aduru abra wonim yare no kofa bai. Ena da ho no. 21st clinic wo branches bebre. Wo Kumasi. Wo ba 21st clinic wo Ahwia. Omone Ahwia Total Filling Station nedi animhwe a eben Alpha Radio. Accra, ye wo Domi Market. Heavy do dynamo a. Yen krabata binsu wo BA. Any seshi. Freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 and www.21stclinic.com. 21st clinic ana ye wo krom. Awarifo a mawari akusa mu akatie stimu dia so abranchi ani ababa mo sesa ware mo so amaware aye from obiantie 143 ya mo bibia kwa 143 for na ye krado aware ani ayonkofa manimdefo na betena se na wakyerɛ mo ayonkofa ani aware su fili adwuma ba ya na yere na ni obi dan paso me huni amenya krado ka fa na sa. What do you mean? Fa na sa say me di radio asemunti radio asem nka njere ze ye nyimi o memenda wei ani memenda bia numero nonson ekosi numero nonkron 143 I love you. Don't want some 143 I love you. Or don't want Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba Abadabi. All right, me nye boni biem. Manya nyonku bi. Ono ni nyonku a mede me hoto no so ade nyina bedi awiem na boa me na simie. Na oso nyonku ene hwan. Ekwa be na afa so efa nyonku.
ena wadafo fam esitie say ena no wadafo ntem esitie why ena de ho ato ne so aha ayo tech 102.9 Asem Beba Dabi Osande onyankopon kwa ne onyankopon a opon kese ya de ho to no so ade nyina edi boy na wie ye ono ne ya danfo ono na ye kana sem kire no on kan kire wobie ono na ono odi entam ne onyankopon entam agina ede maye wo wadanfo ene hwan ne wo nyonkon ofa adanfo anu ahweniye ofa nyonko anu ahweniye enkawa sem enkire wo nyonkon enkawa utirima sem nyina enkire wadanfo ade beche na odusi bebia ye botire odusi bebia ye to dame bebia ye to spa bebia ye boludu eho na wo horowo hwan ene wo nyonkon Asem Beba Dabi jodi na ya sha asiara metem ade aba nana krobia yaw asante medin ade nana Ampofo Berima the Greek man na kase dwumadi enwuma ko bi na afa ya hoka Dawood Herbal Clinic afa ya hoka sa eban se yade pa na ya wo ho na edokro wo waposo ni waposo ojonku ataso na etutuo we hear Dawood Herbal Ointment ano ena betumi aboa wo ono aso yase bi oka ho ani edi dwumadi ebrew sanso ena eye Time Herbal Center ono so aso yase ena edi dwumadi ede ebrew wo se eye malaria fever se bi wonu ato untimi nidi eno so ebetumi aboa wo ye pa ama oho etumi atɔ na sanso ene aba Nask Herbal Clinic wamo so adi akagiramu wamo boaye ema yedwumadie ede brewo na se eban se ye boaye hwenipa ya pomuden se de yenyina so sitie ekwan ye fa so hwehwe nipa duanu pa dia ado eno eye Nask Herbal Clinic wamo ena aso yase ema yedwumadie ebrewo sanso na Ban Herbal Center ban nompe wase se sisiyade alese nkasemu yade so wakodi ball akotumrika wakoye bibi ema wo nema buo wachi bremu yi se etutu kasemu dwumadie bia no eno asa oduani eche Ban Herbal Center ono na ebetumi aboa wo ema bibia etumi aye kama eno efuan agbeve heba ono so eka ho bi agbeve hey masa womo ade eye mona soap ade aba na mona cream eno so womo ade aba eno so betumi aboa wo ema bibia etumi aye kama wo eni afoforo pi eka ho ana yade dwumadi atundi Asem Beba Dabi ade ebrew ye Travis Sambre ekopim se no miensa ebeba na dwabrem yade atoaso ka se dwumadi yi otie yenka ewo wiase afana nyina eno eye Facebook eye OTEC 102.9 YouTube eye OTEC 102.9 Twitter eye OTEC 102.9 sanso adna oko amanania eye GN radio ewo London otie yenka Dachi Hima radio ewo Denmark Abawa radio ewo UK Amansan FM ewo UK Kings Radio ewo Paris France OTEC Radio and also ewo France yasi nyina ote yanka na ye 102.9 OTEC midin ade nana Ampofo Berima Accra ewo ha oba de chiame Accra and you also can't tell you tencho well Accra makoba ya gra na apom ye de nyankopon adom me ho ten ya nyame ase akra se utie anuma me boya se unya nyonko ye ka nyonko a akra hwan ene nyonko na nyonko no enso be ne da nyonko mu yo akra ye be che ye tiefo nyina na ya mo ni tie ya ba ne de ni aba akra yonko eye se unua oseso obi a woni no ese ana woni ne yepe na aseme yonko ana yonko me kire se enipasu nze asebi abo anya yonko entimi nya yonko se o yonko no na emo me yonko nipa ya hona mu nyina yetebia no ne bibia eya de kro na ase me ye yonko enti yonko kasa yonko no ankasa no ejina ho yo ema obi a woni ne ese ana ase woni ne pe enti won se obi tumi ka se ne yonko ne me se onye ne mma fe onye ne ma ha
one ne nse so no ana na bosuo no enye pe ana ebetimi abase wo cheo ebia wo bibi cheo ansa be ke say one ne nyina gina pe yakro enti se yede we ne ba yonko a ye ka ho asemi se yonko no ana adamfo no a wo ko fa yonko a hunu se nipa me fa no yonko no me ne no bibia ye pe ana baby akasa ne free buy yonko de one ne se de one ne pe me nipa me yonko nipa untimi ka say me yonko aboa enti me yonko nipa na so obi timi be ka kira wo say enya wo yonko ne me na wo sene obi bi mu dia wo ko fa yonko a ansa na be ka say me yonko ni no na one wo ese e wo bibi am enti ye se kira me wo yonko na me kira wo misuban efri say woni ne bibia e ye pe enti wona wo chusu adamfo bia senia wono mo pe wo hu no a bia ni sikanti na ho ofenti na wa fa no no ye mfom so kese bisa wo say nipa na me fa no yonko no me ne sede be mu bibia mu me ne sana eno na betumi aka se me yonko na yonko papa no ne nyina ne se obi a onwe wo no ho yonko maka se ye pe yonko ni nyina wo ma pe ye enti yonko no a wo fa no yonko papa ne se me ampofo ene oba de akia me ya adamfo oba de akia me enwe wo no ho onwe ni yiedie ete se ampofo no hwehwe ampofo yiedie na ampofo so ahwehwe oba de akia me yiedie ese nyina obia pese ode ne yonko si obia de pese ne yonko si ye eno ne yonko pa no efiri se me hwehwe ampofo yiedie ena ampofo so hwehwe me so me yiedie enti ebre a wo senka ampofo su no me mom me suo ma ampofo ese ne how ye me how ya ne how ena manie esu manie enti ye cha wo de wo me ho no ena me fa na wo so afa me de enti e ko ba ni sana ye be nante amane ma nyina ko wa no enkrofo mienu bia na omo ye yonko ba bia ye hwe yonko free no ye ma wo maduane se omo mienu omo ni na akora atere a ye de ma omo so omo mfa ni di no ba ko free ha no ba akosi ba bia recession ho eno na omo mienu wo mo dididie enti yonko bo na efo no ote aduane na opese ode ote aduane opese ode hye wonu ankasa anum esansa atere ne wale nti no wo maso na agogu na chi ba enkona num ejibire bi o medidi bia na fon wa na omo fon bo aduane no ntimi fa henanum na yanko papa se de me ka no de o ye ne se wote aduane no a onfa hye wonu anum o wote atere ne wa ntimi nkoa ama henanum de mom no de ahye wo wa Ampofo anum enti wo so wote wo de no a na so de ahye manum enti afa ni ehunu se yanko ni mienu no we mo ye kese ye kama wo mo nante kama na mom we mu de fon wa wo mo fon ye ko bisa o ma de ntina ya ma mu nyina aduane na mo de mo fon na we fon o mo kan ne mo yonko no enye yonko papa fi se obia hwehwe wo no anga yiedie alright yonko papa wo hwehwe we yiedie na we zu hwe we yiedie no won se o mu dide men kama enti wiase se o fa yonko a busa wo ho se me ne se me ne ye pe na wo so ne yonko nam so a empe wo yiedie hwehwe wo yonko no na won so hwehwe wo yiedie pasa de a wo be koma nim toten alright ano aye obade echiame ene ne nyonko asema medeto apaso wanya abotre achichiremu ama wahu ekwan ya nyonko efa so ebaye na hwan ene wo nyonko hwan ene wadanfo ekwan ben ana afa so a ofa nyonko hwan ene betumi aye wadanfo ano ana yedebra ene ensem no doso na yekọ ensem no yedinkan adikan abowamane se ensem bi asi tieniye ensem bi asi ewo empatuom said ye shedwumade na se no me de to wanim no ensem bi asi ewo mpatuom na ado ba ye aya wo kire se ono de galamse de ono ne nche ono na ni hia wo bomodia kopa asrafo a odo o mototo ano se wo mo hwe na ye nkuntia galamse na de ye titi afri mpatuom de ye titi o enti enche ye ko eye mpatuom na yakodi nkomo e de afri ya nam sini a wo gina ho eye benkwati wo kubisa se edie na ekoso de ye titie eye no kre ananya no kre se excavator bi akomem ekwan be na fa so memye na wo mo koye den edie na esi ye ekwan be na fa so menyina sem nka ye be ko ahoma no so enche kra na ye ne benkwati akodi enkomo edi afawo na wo boye enkomo poti de entia sa ensem no esi ewo ho no ono atumi edi abreye yabasa de ani akire eye malam yaya na so eye na eno ewo eye
sa apieye emantemu ye bakodi nkomo ade afuo na no na aba betodwa se obi a wonya mfie edronu enum ayefa no Samuel na wonu sa brante de asem a wonu asa wodwene ho kura wonte ase na ede na okoye ya sebi wonu ankasa betimi atwa ne sa ade afuo no ene bakogi mu enkyeremu ade afuo se ewiase no ebi ne yekan eye nyonko bi ne twa ne nsa asem ni bi no kodi ye twa ne nsa ana so obi na share da akokodi na wuo esa ne nyina no yebagimu enkyeremu ade afuo wei ene ensem ebika we ho ana yade brawo na enche yebekọ na ahomano so na yene eye ben akakasa ade afiri empatuom na se de midin kan ekire mo no minim de asuo ben kwaten ewo ahomano so yankọ ne yene no eni komo hello ben me wakọ ba hello ben hello okay apostle etoto ehoma ne ye na se yebetima bomode se yebenya eye ben na yene no edi enkomo edi afiri empatuom na yebisa no se edien na esie no anapa tete nsempi edi frio sisi ya ogina hoyi yesese bi controfi osimsuman ene mani ono ene gina ho yenko na salmede mgidi se ahoma no ayekrado hello ben Mia me Josefa na apom ti sei nyame adumboko na botonu ne mu asisi nyame ene yeboafo nyame ti ase ene fie umfiri mpato mra na nyame ahye ne honim nyam wate amen ben mami misa wo anapai de ebeto odwa ewo Asem Beba Dabi ene OTEC kasebo so am se empanifo koda ene mo adidi nkomo bebre na awia yi de ye bisa ne se asem na kasa no ebi afi ene obi tie ensem no ewo Asem Beba Dabi dwumadie so edie pa pote asem ben ena esi ewo mpatuom yenko yo nda medawase na matia ya tifo na bo ababi timu ewo ye empatuom ene ye amase west district ena na mikata awie ni na ne se edie ye nia ye ni se Asem Beba Dabi ye na akufado wode se pa agu akwam be na ye guarantee mine no ebetini atwa no ye hono ebinu kra ehwe ye no na ama ele na torrentum agency wo ye mpapo mu a ewo ye amase west ni nyina ne se de be piefu ewo betwi enfuno mu ye eduma no wo no betwi kan ye friend site no wo friend betwi site na ye legal mining for and ho illegal mining for and ho minina problem to kase no and am no kase se pa ajese ona mo kene Japan kase galamse sem die e tadia na ye tse die akufuado e bia na odina ho na ni hini enia die tse ho kan wa e beto fom na jese okaya e yampa do pie mu e amanse we tanma Uje asasi ta bakantampa na galamse fo adiswa bosto na ninia esewani ento kachire ye no ena galamse ya ekoso enno anyire ebo beye nonso ena omu je adwuma se enam se ni garanti omu ta ba na adwuma na ensuo bi ta hono a edite lake na omu so etuamna epofom amma ayesa amna no omu wo aye ikune ta hono ati ebe echemu eye adwuma sena ebai bo ya esa baby mu ye adwuma ene bia ya eye insuru tai no ebai no bo ye no na enye ebai papa ese minia ayumla no se insuru na mo de eso tire eye pampim na anase ebai na mu tiri ye no insuru na mo de ese no ene ni echifa afo eti na obu ye nipa enlan ene na ese amnanu mu na mienu ebo mu modin etimi ejare ensuo no etimi tie na mienu mo ka ene excavator mienu die na chete etimi amim wo mu a na enye agua sabre amenu ka fa mi dia hai no obatimi ayi eye ya wase bi ono ena ifa wo mu a wanya enfiebe adinu yensa eko na eje sei a o ka ho no a ono suru esi eko ni be enfi adinu eko no die na chete yentimi enyi no a sabria me no ka se mi gina hai no o samna no mu e se afro no mu a asudwarefo ewo ensuo no mu na omu ehwehwe no etimi nia
obusaya na de esi ewo empato mu ano na ye bo anan ebusebusa empanifo bi na nyina no yem se etuba bi a na omusa hyehyase etimi ka no ya na ne ka ayo mu kana ye pese ye ne ekroma no bi ekasa enso obukasa no aye kana nyina no se adwuma woni ebi kasa a omu se adwuma omu ye no ha no no enti otu obekasa ede afa ho na daate yetimi ababe pamu mu enso ye busa se empo eye a police fo forest fo mu ewo mantem ha ene ade eba no obu etu anamo be no mba ha mba betu obu ka je se a police fo no de obu timba de ebe pambi ne du ba bi so a omu ba omu ne du mba be omu ya no masako na adwuma no e koso okay eye DC a wono so ewo ha eye onabu olenu lati onu na ye DC ewo eye amanse wet DC ahano onu so no ye buzaze na onu so onimu bia na anase onti se eye sa eye galamse site ewo tamia hana omu bi bobo ebanifo nse omu tare se ka na bega etia ade ba shina adwuma no ekoso edi mu do mu ti enim adipotia ebanifo ne ba omutimba ba ya ni nyina achi no omukọ na adwuma no ekoso edi nyina so we pie mu ade a na chese yampa se galamse pit no akan ba mienu ehye foma me yi baako asa bre baako no omude ni ko enkawe mochi okay ben gina ho na mi saw ensem baako mienu bi na wona wo gina ho na bie ensem bie enso emaye ya hwese ensem bi se esi a ekwan a ya fa so se obi atonsuom se efie bi na ehye se edua bi na ebu ato obi so enema no ye wo oman yi mu ye wo wo mu aye o masade a omutimi di saa adwuma no ekwan be na omo fa so eyi saa nipa yi ede afiri eye saa ateje no meni hamdawasi ade o kan ina no na je se echa eye nadmo fo ede o ten kasa biri enka omo ape ni pa ko pe kwampa bi a ekwan fa so o metimi ayi ni pa no na me be duru ha be no wotwe ena me duru hanom me be duru hanom no na community nadmo ba ko pe ena no wo ha nadmo fo mi enu o be kan ho de moto be kan ho omu ba no na abo ekobo be du ba ko ena omu ba be duru ha enti ta ma ene ba ha ne de eye illegal no omu do mu eye adwuma no ano ena enya eye se omu no ga be ti edwinchu ene ya sugare fo no an kaka enso so e tu de mu a omu hwe ye omu ti tori ba ko na mi ya se ni ato tieno nadmo fo mpa gomu ba enam eye esupo mu ti no enka omu di jacket be ba no tinia omu ba no jacket ba ko kura nkuta wo mu ka omu gale ensuo mu mpo no enka omu de jacket be mu ase na nka ye no so atina bo mu ban no omu ba no sa pan ena etim be duru honum eni atwetwe ena omu twetwe ha enti eni na mi de omu kura no omu ba ye de wa okay omu ba de ena akoka na omu be kwa ena ye eni ba no yo ben ma ye hwa de bi so e wa ha esu a ye kan asem yi de bia de na ado ene Ghana fo ene sebi ye ne sentrofo binom timemufo bi edoma no atum nyina se sankofo yi enipa bi am wo mo ese ye nsuo ese ye nsase we no eye nsuo a etene ana se eye de mansefo na etutumu agya ho ne bi a nsuo bi abetemu no eno na sa excavator ko wura mu minia sene ye tie no nsuo no eda ankasa no de busa no wo se nsuo no bi edi detwi na se ye nsuo ankasa nsuo okay na se de se sia no kasa no hu se nsuo no na mo efa mu ana se na mo edie ni na ye futu fram na se sia excavator no eda so hyem omo yinu apie ana nipa ba ko akase ana se de wono no akase no oda so ti excavator num na de na ehye afro no mu se mi die excavator hello Ben jena bie na aho ne hia me pa jena bie la no mu ye twitwi aha me se nipa ba ko na ya yi no ye yi ono ne excavator na pie ye ana se de ono so aka mu no one excavator ni na aka enso no afro no mu Bibia se ne wo kan sa na te excavator ni shiri na ba bia ba ko no ko di ka no ko yi no na emme ba bia excavator na se e enso no before the piano no actually ba ko no mo tuma yi no me fa be 100 meters
Koi. Asana ungo dibakuna akano. Eno mu rika se e bia no no so no. Odi machine no. Emu ozo bia so ndi force no. E pass ya no adino akwhye baabi foforo. Na wo hwe ahokeka wo ho no a. Ben mami misa wo se dia wo gina ho dia wa na wada ma ya dan wo. Wo hwe ahokeka nipa na wo ho no. E de hwehwe nipa yi se wo meyi ono ne excavator na free nso no mu a. Ani da so ho se nwumre yi nkopema nwumre de na yensa kan yenu na na. Yo se ni ahokeka wo han de ya se ka 90 na ata to no. Kana etie na se bo mu na ajoba ko e bo mu yeni dino. Eni mi ni ahokeka wo han mu a. Omu be so mu de ayi omu ni na o te nsu mu no. Kura san no ba se we te no no. Ani ahokeka no de e was ra enye abrokra na. Okay, and he say oh kasi gi asini penya. Na say nipa mienu de e betu de sese bu say sabe de omo nka tiase fo ho. Ani betu de sese bu da esia no ba kuna omu yi no wa film na de enya huni de. Okay. Mini se bi kura na bi o simtare e no pie no ko pie kuro bi so. Okay. Ye no de yenya mienu to wo de ni timi confirm ma o say. Okay. Na ekoba say no ensem yesi ati semben ana ado asototo fom e wo kuro mu no ensem be pa bi say na wo tete e wo ho be esme ba ko ensem o mu nyina e kan se ba bi mu no mu bo he no ene ma mo ni yi ene ma sa to re tem no ati na emo no mu bo pempim yi di a enka sa to re tem bo ni so no ntimi mu e ban no e me fa mo so ntimi enko mu ti e pempim no e ho no na o ma mo ni yi no ene ma sa to re tem etini esia ade oye ni say etini aba aye embuto. Okay, Ben, ma yenyina hana yenna wase e wadwuma so a waye ade ama OTEC Asem Beba Dabi 102.9 FM so. Yo mini ameso me damase. Okay. Achefo ye ko eye empetom na ye ne yenua Ben Kwaten na ekodi nkomo edifiri ho efa eye galamsey yaka eho asem akaka na ene akowie se nipa mienu omo akowura asase ase ba ko de nyame adom kromufo ene timamufo ne amanfa dama yatimi ayi no nemam ba ko no se watimi adware fi excavator ni mu ahura akogire nsuo na jo se wada hwehwe nsuo ni mu nipa da so ho e burubu so no pata do be ye bia no wo moye se ombetimi ade ayi yenua no ha okay ano eye asem na ye kan montie no wo de daache mo beti ho asem. Debi na abehuno enche ye de ni ebesan kire kronum na yakodi enkomo ankasa ewo fom ne ani timamufo ni bi kromofo na bi akodi enkomo se edi asem edi na ekoso edi ni huhu na edi ne koba ya sa asem we ekoba ye ko na ye ne timamufo ni bi akodi enkomo na ye bi se se ehe na ogina na asem sen enesitie na ye ne no akodi komo aye OTEC 102.9 Asem Beba Dabi. You human so say wow. Okay, you call in opening kasi no enko di enkomo. Hello, opening me ha. Na pomi ti say. Yeda nyankopon ase se ene ode ache. Sisi a yeka say ahepa na wugina yi. Me won patom. Okay, yeda nyame ase. Yadna musinia ogina ho e de enkomo a ewo ho e de aboye ama ye ne ewiase ye tiefo anyina ehudie asie e won patuom wo na wo ye kromani a wo ti ho wa nkasa so a wo ho no empatuom sei na hositie na e ba ne sei na sem na so etimi ba sa ya patom de body bi ania I gold mine kasia pa ye fe no asanku e wa ha ena community mining ya de na kan no
community man wa mo mo pepe so mo de ye jima no anga se no nso kase bia na mo mutu ana mo nyansuo no ana mo de ye jima na nka no ana nyime no mo management mo ye na ama anko tu o ma jese nsuo no mo atata no mo de ye jima no ebufu aso ana ebufu aso no na jese ni pa ne ko kem no omayi akon that no woman ma feel crab ma free title e beto fia no offer me okay na ukodru site ho no akwa be no mo fa so eye a eje wo mo nsem aya omo ye ne sei wo che sei wo mo anfo so bi omo ye na ma sa de we nyina ba ye edi anfo so de na omo ye ba be no mbo ye ai ma sa de ne ba ye ya tell so much time you no ya mo de washing and at the same time no almost saying APC so almost DSC you know and so the baby my time no pressure no eba you know so am afro no ebugum the afro no bugum no na exact am na obi tia excavator so so to plant so the obi tia excavator no hu say ni ba ona na o mine and you over Jane, no, so I concerned in Johnny. And no more to plant it on. And you're looking Johnny and about me, no Acadia. Oh, my, and I follow Cocata almost. A cobasano, I had then a chromophone, a see a tea. One more with me, Mutti and never can. And now, oh, my, 3 D, not no one answers on the tea, and one more ya. A bit more was stand by. And I guess you know so we bra we more flowers no so call no we have abo and no my about it I know mono so alarm no bro ma go ma for me na and you know o ma tell mo no mo yi wo mo and I you know and mo call hospital okay na ya hwa de wo free krom ho de anya bia wo mo ka ayesa afro yi mu no wo mo ye kromafo ana wo mo ya hoho bi wo free baabi e be krom ho aba be dipa krom ho fo ankasa hey na say yehwa empatom no galamse wo kro no mu pa na no so sa o do bo omo community man no na o ma ji o pepe say omo di no and the another say go kwa na obi de o kwa na obi plant no so ayi no nso no na e wash o ma se to so no na no I wash na excavator ni tibu ma na wash and the anya dia ye the kuma na say the idea still like galamse yana oh yes I said galamse but community man no ma di paper omo di yejima da bi me ka wo mu a atoyere ncham ya to wo mu so omo no na nya community man na omo ye ana a che wo ayi ni wura na fa o jo no tembe fa no afa omo yejima ha no da bi o ati yen kan say de nkofo yi a omo chefo mu yi a yayi ba ko na ba ko hyewe eye community man ni bi na wo mu ye a esi ye ana say eye wo mu an say pit bi a wo matuo galamse dabe community man no abi no mo ya ade ni see ya de omo no brother nya when is can go for excavate and now only community man land is at okay and you know anti ekoba say ye sisi ya say enampatom ane ne mpatem wo nipa ahwe omo nimu a wo mo nante wo mo kasa mu no e de nsem na nipa ka sun ne ma be na ekoso osisi e o de ya tell wa wani tia wo ko site won mo a nipa ne guo bebe da be si no wo sun mo a o mo hwehwe akon aka no ndi o mo guo ko da be si so mo ko fi e wo hu ba mo pese azab so mo ya no okay no o mo ba ko fi mu da na kasa no ba ila ko me ma seven say krumu han mo no ayi mani ke shepa wo krumu han mo e fa na sanko o hire wo krumu a wo mo o mo krumu ke say ayi fe kwa woni what 50 years I kunya so aden so ya ke say what will be the anniversary so only the ayi fe ya be the anniversary no listen dabi jina na okay tie jina o ye accusation bi wa ha say wo hene na emwa wo mo say mines for the omaba ati die emwa na ka wo pese ko hene no e fa so bua aye asanko mines for no die emwa na ofa mo wo mo
say would free a ahrowa ade ba chira betwam ade akobonte so je ni so akatanya se futu kwa na ohene de futu no onye den very good odi obeka no ombe se wo say no Asem Beba ko wo man ebe de say ko bridge bi na say o de say ko kan ya o de ko company no apa company abaye they say I just go back and down the star o ma hu na ya ngbe in class I say ohene mo onko enkofo no me bua na so tell you sika no ye de man no not so no ano na wo hu say this guy man wo nya hu intani de untimi akizo okay ya beda say na ye ne ohene so be hese benya no na na di nkomo say e de na ono so ni kuro no say na ono so ye okay ye be ko na ye ne nana so akodi nkomo na mom sabre de okay ye na yakọ akodi enkomo na e bibia wie na makoba na pomti say nyame ado ye da nyame ase se enenso wo so aba na one e ba abedi enkomo awie de na wo de man beda se de di kan no metia ye tiefo nyina ye tiefo nyina nyankopɔ enhyamu nyina emaye ye de ntia afri givers eba center aso ye ema obi bia otie ne said ye edu fiada bia ye bɔ anan ede apomden etoa wo fie wudwam ene wadwuma so no ene nso so da awrade ye nyankopɔn aye givers ye ba ye enye na asem na ye se pani wo ho wo de panini woni pani bɛko na wo mpom nso ye be ye wo ene asem eno nti abusua givers Herbal Center ye da so agina ye na so ena ye bo adwuma dendendene adwuma no de ye nyanyan to ho afi kura na de didi akire ne de wo ho edoso bebre no company anase abusua no eguso ede eba eno nti no so wonya givers aduro ana woni givers nyantu anamon na ena awie de me kamfo givers products anase me kan say ye duro ahodo ye niema papa ye de abadwa so nyina e de amount givers P capsules no eda so ejina na so ye adwuma de den givers co capsules no so eda so e wodwa so ena fe givers herbal mixture no eno so e wodwa so ebusua ye number no 0543 222-470 0543-222-470 and afe 050-685-1135 050-685-1135 give us wasi ubej na soma ene fiada ebise enije ejine fiada because fiada be da de free me den nure enti weekend is ebekọ ya efiada yi na ubehunu ubema yesamti ama efiada ba na we yam so sanse efiada no na sometimes one ye government workers no nurses for ni teachers for no one wo bi no yadofo nti yakwa ne asayechi na yaba nanso enie be enkoye mfama wonti oba no onyam frɛ okra se wo ba so beba so ma eda no wadwendwene adane wayam hihie adane wosu give us pay capsules wo dwa so dia medofo kan wakoma to yem mesi na nadua menka give us pay capsules ho asam ema mi na da na mani nso wu na memfere so da esan se da bia wona tie me eyemadansefo eyemahoho ase obi koto adre bia na wono ankasa adane ne ho information anase wadane PR of force kamfo adre etre afofo obi ho no asemi no be hye mu amegya mu ntentem abusua give us pay cases be kwa ma opani depending obedi wasama kan edi akagina mu nyina edi amam we ye be ma low sperm count no oba ni hia nanso sperms no entimi enyinsa ne oba eno an give us pay capsules so de bi na so no mo a ebo we pa e ma wo so wakwa nyina mu no bibia ye jojojo entimi edi ma be ma wo dwo nso a na emu acha mienu ba konam benkum na ba konam nifa anasa obema no enso ne ba na emu hihye wo sebe uhwu emu abai mienu nyina eye wo ya wo nsakosomu na wo na mane obema ne sese fo wa na efo eye ketekete give us P capsules and now give us power capsules no ebeboa edu akagina mu amasa o hawo ni nyina afri ho ama ho ato obi wo no ma wo dwo nso asebe wotime chima na eja no mfuna be ye dwo nso no so ntimi ma o na fe woteta no ho mesraw eye o hawo pa wan hwe ya dwo nso ne kan wa asa wo dwo nso agu hu ani give us P capsules na ebeboa wo amani nyina akoye etimi edi ama wo kokora no sa wo no ba be hia wani nyi sa wo be kwa oba ho wo yire
odofo a woni to nya sabi eyi me kanchema ni bi we de eye de nyame ano de nyame hyira so ni bi an Peters Reverend Peters was mu de hyira so sada ana papa fi mu nya hyira so a eno ye frɛ ni nyame ano a wo anya fe na wokote abɛhyɛ mpratwe de ni bi da bi de nyame hyira so e de ama wo no eno so de akoto da mu e bɔ ho mpempe da bi ye se ade a okra ehu anu obu edichie no kanaman hu anu ye hu dede saa wo die ye hu dede ye hu dede san say ye wa wo dia papafo ni be wo mo charge pa wo ntimi miye charge wo emfa wo oba no nkotena fie oba bi wo no manye sika no ne papa je ne hia no na mmom wo service no enso ehia no na enso so no service no entimi emma emfa ma no da bia me kasa oba bi wo ho no mam sebe wo ba ma no ko fie no hunu se fie yo ma me do no papa do no sika sam bi bia ye kama na enso osini nyina mu no obeja ma me ho obeja papa ho obeja busua ne nyina fie kama no wotim na wode ne gwagwatan se room no na so ntimi nya na sade emfama no e ba sa no oba no wodi enisuo ana reho na da bia e hye na enim ai me kan sa e hye na enim ense edi se na komam akoma ne de ontimi fan se wodi se na enim because osu wi a odi akoma ne be pie akwa agosere atro bi foforo what you say enti give us speak capsules and na yema ne ni akagina mu na entimi emwa ye wo pesa obema yesem gina so na infections ahodo a adokoro wo amena obema nsu afita afri mu ba obema mu ye wo ya obema mu hihye wo ne nyina agya ya eno ani give us speak capsules they say one more ba radio so be de nyina nim say give us speak capsules net so because ebe infections adro eba was say ni nyina no e cha ne de ye two ed make givers na say yeda na oba wo se obeka ne obekasa na nso hu se ono nso so wo ho na nkanya san na nkye ka no kura dia ka wo so bia betena se da wuro ba kopa ne ye bo se ye nkwaji givers power cast free givers aba center so ye Dr. Solomon na pamfo agye adwumai edi edro papa abedwa so no se edrei na e wo se ye nom givers pay cast na wo bonem ra na gina baba wo se ubegyina so maba twede no emunya de na emu enye na ma emunya hwam give us speak capsules bomode na enunum bi na oho ento give us speak capsules no power capsules wo bi na sa wono no mo a eboa we pa ma ne nyina etimi totote etimi edemam give us core capsules no so wodwa so bema wo bema yesam atofo mu bebrebe nyina no eni nyina anya infections ahodo na ebi wo ho no mo a na trese koko koko nso etimi ma obema yesam ekofom ema wa hoode ekofom oba koko ma watenka ayira ma menka no kore ni se de bredu se ye ka no kore ede kire trese obia ema nani etimi eba no ho so give us core capsules no wo your back koko efifiri wanim efifiri woto ho sabe esi wanem wa wutimi se de ekoso edie koko aje wo yefunu mu nyina fa me so give us core capsules no ena ebeboa wo wuja wo na ye moja nko abema na oba wokɔ agya nan so a na emoja wo mu no sa wo de oye bema na wutie mi na obeye me dance fo a wo de wakɔ agya nan so ana wokɔ toilet na uhunu se emoja ewom ana sa wokɔ toilet na uhunu se emoja wo mu a wo de obehunu se bedru baabi no na wosisi mu nyina ehyehyɛw agya wosisi ade agya wo yep sisi mu hyehye eno ti no bomade na kɔpɛ give us core capsules adro eto na oho entimi entɔw wonya adro bi na sa wo no mo a eboa wo ye pa ma ne metimi kɔso tɔte ana sa wano etimi ede ma give us core capsules no so ye kan no se bema aso ne sisi ena eda ho eno ti no se wosisi ya woja wo ye motim utimi nya wo nan wuja wo nan na kakra na beba na emoja nko na eba nom give us core capsules na oho ento oba o mensis na SCZ e man ni bebre mensis SCZ 22 years ubunsa na betu 23 years ubunsa na betu dia ka no e boaboa no e de yade e kakase na e de ebre wo me can give us core capsules adro no etumi e de amount no bi na ewra ni padua ni mu a wan kasa hunu say yes edu papa evra enipadua no nso emu no madu papa o na enipadua no de enya ade bia wodi komu no ena etimi eboa ema ne gina ne nanso na emom dia ekwa nipadua no dia eba abonten ne dia efamfaso bi ama na dia ekwa nipadua no mu no eno na etimi ede mfaso ebre enipadua no eno ti edu papa de eno a be free give us herbal center aso ye ede aba eno ti no give us give us go and afa give us herbal nectar give us products ni nyina give us hand sanitizer no so ewo edwa so eyese corona enkoyo ebusua enkoye ye bia
sorry doesn't mean say yare no ya to atwene wan kasa bo aho ban wate e ma yenyo duonduom e ma yen na woni frani say de wo hunu hwe ni yese kokosom no ma wani na ho na to give us hand sanitizer fire won sa ho na eniema nyina nkoye wo pedre dodo atu afo wani tire KG hair by omrom Abidjan house dan ken nyankopo ensha why oma echese ngosra no enye kese oma nkwatente na da bia tena se na yenso ye mra ho menya dupa enom one ma Gladys nyankopo ensham KG hair by edro ne nya na misti chese da bia ya me pese me bo na ma ye mistake because Kumasi baby etu aduro ye to aduro baby wotimi se ye fire aduro kra no ukwa anyway different give us free classes no oh yes people different obi on ma hu mo bro wa no so as o ma unko wu and o ma wo yiri now o ma okuru now enti wetimi bua o pe ma koye frey 0543 222 470 0543 222 4 to buase na bobo ni to buase 222 470 0543 222 470. Okay, but that's it. And no frey, you don't be asked to be that's a oh, me want to kakra now still oh, I did brother. Adwana you're dead. Adwana me dead. Yeah, go for okay. Aha, OTEC 102.9 Asem Beba Dabi ana wasuguswa utieno motwe ya dan ye ho ba na ya ba ye de ani ebekire asante achim ne mpatem na yakohwe abrantie ba ko a sika pound nsia cities wakodi akire ema ya twa ne nsa ye bewura ho na ye ne ya nam sini ho no akode motwe me basisia Sama yi obey. Ma pom din be ko yi a na ye 21st clinic. What 21st clinic dear? Esuna fidie ye de ye nhwehwemu. Ena esuna fidie ye de sayade. Ye wo enfidie ni nrupa. Ye de sayade o haw bia ni akiri. Akoma yade. Esi kire yade. Ahohwehye, wo sisi, wo to asentini atwetwenwo. Ye funu, awo ne enam nsensem. 21st clinic. Ye twa scan. Ye yemogya mu nhwehwemu. Afeti esumasem. Se wanti woni pedua na ase a, wonte ayaresa ase. Esono se wa ahoden, ena esono se wa apomden. Yare bia woni efire. Enti anumadu abra wonim yare no kofa bai. Ene da ho no. 21st clinic wo branches bebre. Wo Kumasi. Wo ba 21st clinic wo Ahwia. Omone Ahwia Total Filling Station ne di animhwe a eben Alpha Radio. Accra, ye wo Domi Market. Heavy do dynamo a. Ye nkrabata binsu wo BA. Any seshi. Frey wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com. 21st clinic ana ye wo krom. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow, and young offense Wabeka. And what day immune system or Yankopon, and dear Renny Pediamus Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabri Bia, Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, Eddie Imbusaba Mesa, Dodua dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a honka. Now Yamwa suing in no, a way who buy every home. And now Ompa, Omuanya Dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Momo who are deep in tea. Ya Omuntim Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kansi, and you may move Bia Yato in Ro, at 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jadian Cratry, Maja to Musay. Oh, dear. Asuo atware okwan ama okwan atware asuo afai ne ehunu panini wankasa wa bibiduro ayaresem wone wonkasa ato afa ho wona wonkasa mu abuo enwodwo yade adwenemu haw hepatitis B koko sisi yade ene yade nkaye bi etasa nyina no woduru ba heba center aso ya eyade ketewa bi edema no woduru ho a wonfidi ahuntahunu abrane ya wode kire baabi amfomso no ewo na wode ahaban yi saa nkonya no ma anigye ene asomdue etimi aba Mira ena wo kaniti
saa no na no madamfo afiamanu enya nkwanhia no ɛhɔ ɛne yɛde ne kɔɔyɛ na ne nkasa mu abusei pain na wɔkɔɔ ne yankyere ɛne yantwe wɔde ahaban ɛne too soɔ Baa Herbal Center ɛwɔ Kumase Atonso Agogo Hospital na akyi hɔ pɛɛ ubusa akrakra na ɔbɛkyerɛw frɛ wɔn number no ɛwɔ 0244083482 ana 02725000012 akyɛmfo ba wɔnim fam ankasa ahaban kasa wɔte no abebuo mu Foreman Masa Mumfa na do mo chance mu ne nkɔ na adwuma ne delay No nails Foreman why enti mo sorting na do dada ɛna mo magi sika nkoto obi kyerɛ mamba ha kamo de adwuma ne di agro efiewura san chance den yɛmfa na do mo bomu seesei de yɛkɔ no fix nko a adan wura fi yana yɛn ne yɛfrɛ yɛn top coat roofing system no top coat roofing yɛbɛhwɛ o mansion ya ne suggest allodzing self lock ma wo ɛyɛ abɛfo nkyɛnse dan abaso ehia na do a ɛno a lock no ho nti ne yɛfrɛ no self lock no ɛmframa jampan tudubia so no ɛbɛbɔ a ɛbɛtumi apadan no so amazing open so a yɛbɛma allodzing IBR yɛwɔ shingles standard sheets and euro tiles na wonim yɛwɔ new and special sheet bi a yɛfrɛ no scotch ɛno broni hyɛda hwɛ yɛ weather ɛwɔ abibrim ha ɛna ɔmo yɛ ma yɛn wode bɔɔ na so a awie bɔ a ɛdan mu nya hye nsuo tɔ so a ɛma normal body temperature ɛno ɛmfɛɛdi ɛno nso ɛnrase ɛfiewura anamemfa scotch ne bi ngu so ma wo boy sese ne bo oh ɛyɛ cool chop yɛwɔ installment payment plan wɔ hɔ a woni sika da hɔ koraa no a yɛbɛbɔ dan so ama wo deɛ hia nsia no bɛn hyehyɛyɛ na watua no nkakra na kyerɛ sɛ wɔn a ɛwɔ amanɔne a wɔde sika mane adɔfoɔ se wɔn fambo wɔn dan so ma wɔn a na wɔayɛ ne basaa no mo wɔ hyehyɛ pa bi ma wɔn ana ɛhɔ koraa ne agric no sɛ foundation koraa na apɛ sɛ yɛtoma wɔ ɛpɛgya dan si wɔ bɔ so ma koraa no a ɛnso yɛyɛ hwehwɛ top coat akyerɛ kwan wɔ abrepɔ barekɛse kwan ne so ɔne akokɔ space yɛ opsi frɛ 0554 316 281 ana 0502 711 904 top coat roofing system adansifoɔ adwendwen to atwa obi benya wo na firi yadeɛ ɛna apɔmuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo ha ne akyire asikyire yadeɛ mojabrosoo kokram ahotutuo ode epua bɛma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de na pos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusuan kyɛmfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Never be true, my betting so mammy. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment. With the true via. Una baby na ya a bedroom from. Enquire African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award-winning Asem Beba Dabi. Enquire for our quo fuma banu wabre. A fra for our quo epo abanu wabre. A dready for our quo joma banu wabre. A dropper for our ye gears ya driver na wabre. A fitter for mason for Ubias Sabro Hano. Make a jahwan. Would you review now with the wood ointment to cheer? Ubehuda obeda. Mira, maybe come me sissing me to Jenina. Was this simple, dear Abeka? Midby coach Hojira. Now you want them. The wood ointment. Our pharmacist herba and chemical shops. Titru, King's Walk Herba, Okaishi, Dodua, The Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Asem Beba Dabi. Okay. Yebo bibia akwaba aha aye OTEC 102.9 adwumabia wutie aye Asem Beba Dabi na wasugu so wutie no ye kompetom ekodi enkomo efa aye nipa mienu bia aye excavator ede omo ahyefom ma ensem bi apie afiro ye kasa na mu no nana edin ebepie mu aye empetom hene na sɛ de yedi adwuma no ye be kompetom
na yɛne ɛyɛ nana asamoatia ɔtɔ so emienu empatom hene akodi nkɔmɔ ne yakobisa ne sɛ sɛyi ɛna kuro no esitie nneɛma bɛn ɛna ɔmo yɛ no kuro no dwumadie bɛ paa na ɔmo yɛ no mu na deɛ ɛkɔ so nyinaa no onim ho bi na ɔmanfoɔ so no ɔne wɔn ntɛm ɛte sɛ ɛwɔ yɛ empatom hɔ yɛkɔ ɛyɛ empatom na yɛne nana asamoatia ɔtɔ so mmienu akodi nkɔmɔ na yɛbisa no nsɛm baako anaa mmienu nana wadama otimi kan aha yɛ OTEC 102.9 mema aha ɛde ba afidie so halana hello nyame adom ɛne ɔmpae bɔ nana yɛho yɛ paa sɛ empatom bɔkɔɔ deɛ empatom bɔkɔɔ oh anya bɔkɔɔ saa ne deɛ anɔpa deɛ anya bɔkɔɔ ɛdeɛ na ɛma ne nya bɔkɔɔ ɛwɔ hɔ oh ampra na ɔmo yɛ galamsey ne di titi abua ma afa nipa mienu ya yi baako aka baako a ɔmo mienu okay nana wode galamsey abayi deɛ ɛne yɛhwɛ deɛ bi wɔ ha sɛ wonim bɛyɛ adwene a wonim sɛ ɔmampani naado ɛde bɛto dwa sɛ galamsey deɛ nananom ɛne abɛn mu mpanifo nyinaa momoa na yɛntu galamsey ase mfiri ɔman mu na ɛdɛn na wo baabi a wodi hene no galamsey san yɛ adwuma wɔ hɔ nana galamsey ne deɛ ya ka ma ya uya na u kata ha da hanso u so papa ha e ne deɛ ko so pa deɛ hɔ deɛ ɛden ɛdeɛ na ma ne yɛ den pa nana wo so hu we ko ka sɛ ko ha bi ɛkyɛ deɛ kyɛ no so afa ha so ɛdi wo fam ha for da ha for so yɛ ma for ka fita ta ya uni wo kan wie ya ko ya pe no wasane no wasa ko ba fufuro okay nti ama the speed ni pa wo ndi edi afeti ko de ajebe sai atanto fui ya di namu bomba ya batuti ya adwuma ya wajin kakra wa ko de bebi so nti ama adwuma ne ya di na me so ni ahwani de betumi ni ama ho ni betumi apa bo mo sada na why na wode sa ensase ne ma wo mo na wo mo itu mu sa galamsey agudie no why mo na de sase ne ma wo mo odama na me pa cho ni mo mo ade ma wo mo no ube hu anse wa ko tue fika mu bi na wo ye adwuma no wo pere pa no plan so a o se ni mo ho se e di ma wo bu dia ni an ta ka mo ko ni fa sa se do bi aso bi pra nya yi ko to wo ma pra so ya de sa to wo kan si a shi pa na ya so okay wo tu ni diga ne betu man so na wo akoye wo hene e wo eye empatuo mi asem bia ba ade wabem ye bodi mpa ye bobi amawo ye bodi boni a ye bobi ade amawo wo watu anamon enye watu enye wodu ani akire aposifa so ye wodu ani akire ye aban krachi a wo ho no na so ye ni nyina otu ana amoa wa na sesen dada bia di ho wa ni huduma political ba round ba be amoa mu so sia ka so pa na dia tia no wo ma ko fa yes ya break wonu fra oni ba be ka ho asem man ti foi eba wo ba pretty foi so eba 5 rounds who for ya pe na wo ma sai atati ba na ti e ho ne de ni cross pa de ebe de on ni bra wo mejaye na empanifo bi so kire se eni kromofo bi a ene o mudi nkomo kire se omu akuro no efi se ska no ye de mawa na wonko a wo de atu onum enti eno na ma nkran na okromo nyina wo mani akoji galamsey no omo se manse fo na wo ho no aha atam ku kiri sika kese pa na ye de amount na som ni atu sika tuo pom ni ye de abou na waso na waje woji a enu ti e ma wani nkokuro no ho pra na galamsey anu omo ye no say na esa fancy form first camera with that man ti o ko se o ma de no ma ba ya ma okay na say fa say my na o ma ba ya ba je hu aye bi aye omo ye dey say nanu ya o ma aba ya ya commission nanu ya last man so it's sad work school that ya ma de onye okay no ime jao na man se for the sebia bro obi abua okay me jao edi eni ebe ye okay
yo nana wadama ɛdeɛ na yɛ nyinaa yɛnyɛ na woyɛ ɔhene ɛwɔ mpatomi yɛnyɛ ne yɛmfa mmoa ɔmampani na yɛmfa ntu galamsey n'ase ɛdeɛ mmoa na abɛhia mmoa bɛhia sɛ sɛbia bɛka sɛ apolisifoɔ ba wɔn de ɛba ne ɛkɔ round so adeɛ a ɛdeɛ na wɔn apate mfidie no afiri hɔ no ɔno widi a yɛapɛ ne asane aba ati wɔyɛ a akɔba sɛ yi amammerɛ ne amanneɛ bi ɛwɔ hɔ a nana wobɛyɛ ɛwɔ nsuo no mu mohia dɛ police station na woyɛ asi wɔ wasase so yi ɛdeɛ na mobɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ bi wɔ hɔ mese saa ɛyɛ atoyerɛ nkyɛm yɛ asi wɔ wasase yi so yi amammerɛ ne amanneɛ bi wɔ hɔ a nananom mobɛyɛ ɛwɔ nsuo no mu anaa okay. Did you see? Why are ready to say, "Okay, I know that Ben." Oh, some of me are good. You are. Okay. Okay. Nana, any mami nyao na dia wo ye no koso na ye na bibia kire adwena ye besa ba ho ne no abedi nkomo why ye ne nana asamuati otoso emienu eye mpatom hene na ekodi enkomo efa enipa mienu bi a atoire ncham no ato wo mo eho no na itimi koi kodi nkomo ya na eye Dawood Heba Hospital ana wo mo eso yasen ema ye de ni ekire ye mpatom hene ahemfie kodi enkomo yi na se eka Dawood di a ye wo 360 capsules ana ye wo Dawood ointment e wo ho na capsules no ana me kanfo e de ma wo ye be ma tie wo ye ba tie ana sisie ne de bibia sisie se osisi no ene nipa no se bi ni finfin ekọ na eba na wodi ahim ano ene ye cans wa bobe medin wo yo ba so a ye frɛ wa e ka se Ampofo wa bobe din on se ye kan na Ampofo am so bobe medin no Dawood sikita na maka che no eye pa no bi ano ebetumi aboa se osisi ba cho sabo na wo so anase koko pass ano ene ye ya Dawood 360 capsules na ndia mo nunuma na eka che ni se twe mo na wo kɔ no so na Dawood ointment eno so boa ama eye rheumatism sasabro edi free o eye SSB no se bi obi ha enso tutoyi awabai ukɔhwɛ the way a wɔsia mmoa ne ho had a pet ne mu tutu ne wonam nyina wɔ no ase de kasa bi ana ɛwɔ no sasabro no edi ne dwirim ɛwɔ hɔ wo hia eye Dawood ointment jibi ne fa twitwi ma ɔba ne fa bi twitwu ma bɛɛma ne fa bi twitwu ɔba ne ni hɔ a frɛ nkwara no tiam kwaku ama kwaku kodwo mo nyina momra tibi bomo omo fanju chu sa ahoache no wo beda se tam ama watimi asore aye adwuma bia se wo bia ano aye Dawood ointment ana me kanfo ede ama bia to do Ghana mem ha bia no obenya bi ho Misty Heba ewo mrum Kolinak Heba ewo Ashtown then Heba emrum Apidank Heba eno so ewo mrum have me pharmacy asafo labor run about wa obenya ebi ato ewo honom fra homa 0244 886437 0244 886437 Dawood hey ni nyuma no so ni papa time Heba mixture enso nie we wan hwe ya obeka se potiti akawo ko wo se potiti mati wan hwe ati wo sa na posese na wo se kaboso na wo ho wo so na asa huhuro dew asa wo dew masa wo bua wo yare wo yare papa obi ho no mu obedi dia se wa anko Davi ho anko bode o wa say na Davi ho na obodi Davi ho na obodi you broke your say Davi for mutanton fa sa ansa na otime omo so dem de ne yo Davi for no sa hey papa say ni twehuro sa so aja say ndika odi anka me ka me nko anka metunu fu se ma wo ko Davi ho mo ko Davi ho na emum onko pe time Heba Mr. No. And no one say ahoden wo mu sense yesie niam. Duru we ko Davi ho de mesra. Fakoto. Una dem no. Mesa say the oba de e ka no tie. Munyama Davi so na. Na ade ba ko Davi ko aka kire me say ahomachi bi wada. Wada ni kunu di na to no so a o say obi bom na atiko. Koko ada ya. Meto yi. Masa ohia eye time Heba Mr. No bi wonum na ato wonum betoso asphalt e beto wonum. Na ni aduane na toso abanche kura asepona e de se wona wo kro no umpe we pade yi ba bi tondo o mem ha bia no obenya fo ni kire eye KNG Heba Center eno ewo mrum Abidjan House atonsu Monaco Junction eno so ebi ho ana ba bi tondo bia no ododo no ma
wo se Ampofo say me pe time herbal mixture any time herbal no ndo bia no ebetumi aboa me bibia etumi akoso frɛ 0244 417 669 0244 417 669 time herbal mixture. Hey, one ko Toby, one my Davy na on ha me bejo because mama Davy na Davy so ye bia eno so ye na bibia nas herbal clinic so nie tienie ewiase yare ya obi benya wa fiare ama me ne wanse ne nyina yare na mamafo sisi nkofo etwi nkofo condemn saa because ontimi nko ana watimi aba amafo je nkofo yire ade yande kuru yare because waye mre waye kodwo waye condemn asem na nya ba wie ye ka uhia nask herbal clinic for ni kire ho anu na betumi aboa wo masa yade bie ni padua ni makwa yade bia no wodo ni kire nask herbal clinic wọ́n bẹ di akadinamu etumi aboa wo ama bibia ayɛ kama ɛde ama ɛyɛ general consultation okɔ adoptafo hɔ anesefo hɔ de wi wɔn anim tie wɔn kasa de wɔn ahofama wɔn tema hey nask ewade mama nke yewu wɔn yɛ pa na wɔn wɔ mfidie ahodoɔ ahyɛ da kra ɛde aba ɛna bi oni sɛ ultrasound scan hey ɛdɛm afidie ni ɛsɔ ya eyiw yɛ me nneɛma nyinaa hwehwɛ wɔn nyinaa na bibia etumi afiri hɔ na ɔho etumi tɔ bɔmɔden sɛ firi na ekoyɛ manu si ya okwa se otien OTEC Asem Beba Dabi so ana yesi yemra wo so aba na obaje ayarahwe yade de eya tinie say diabetes stroke hepatitis B yade na ne buafo nko a o A B C D G ano yade ba kopɛ no hepatitis A hepatitis B hepatitis C den masa anya na so a ye tu asese dwa ama firi ho osisi na ya anase sabi nompemu yade ne nyina haw wayɛ mre wɔ mpam ummo fetre ummo pow ummo hwe masa utisa akwa bi dua na dua woto nyum sa kakra bia no nyako kakra bia na ne se nana mi kunu tetem se aden oso wadanfo anadwo bia onyako wo begina kɔ so sa wo boa nam so masa ma me oboa anyako bia no ye we koma no je ye fa no konnasko adine kɔ ye wa gya nyum no to okra fo ni kire wo maso ye na onso frɛ wo mo say 0244 120269 0244 120269 0244 120269 and 050 47 42222 10 0504 742222 and 0271 989197 next herbal clinic ano na ebetumi aboa na bibia aye kama fo ni chiro maso ye na ho na ebetumi aboa omo ewo ahene makokoben womo ne hose no na edi eye ehwanimu sanso na ba herbal center womo esu ne etie ba herbal center womo nie na yade ni nyina ye de na so sabi nompemu yade ya pao nompemu yade ya se wo chibre mi kase ye de wachi mu spinal cord ebuese emu ju etutu obi srem kase bi hyem ewi ne dwe ne akopɛ meka ese brebe fu bi ne ye de akyekyere ne ye adwire no ne ye de miamia no ye de ahome be kyekyere no saa adan ya kase ni mu owe no kase ni mu tutu no kase ni mu denchi no edua na dwa wonna o mankofo so na dede saa masa o yare tienie o yare pa bomadi afo no kire ba herbal center wo maso ye ana be kanfo e de amawo ebeyi saa pace ni nyina fuo wo da abeda enkrom na ntu hwan ya obehwa bi because now to hane and that they no hwan krom a otum na nani mo no prekwa no hwan krom bomodia say do ani be kire ban herbal center na ye nyina nyina afiro me pa chow say eye kase na we wachi na etutuo ana say wo arthritis ana say wo akodi ball wo bia twaw ana ebia wo firim pa bi so kra ba hwefom wo kote anka bi nyame amwa efom tum kase mu abu na wabu wo na da ho no bomodia ban herbal center omo se bra na ye nyifiro enfamam ye nyifiro so kra no a say ye stroke gonorrhea ana so obi asebi wanya adwene mu yade obi a o twa ahwefo brim wo yam na yem kra betom ana so ye mre e wompam uni ha kra ban herbal center wo mo aso ye ana bomodia fa wani e kire wo mo ho wo be hu wo mo ewo eye kumase atons agogo wo mo wo agogo ayarsabia na chiwo pe na wo mo wo fra wo mo 0244 08 3482 0244 08 3482 and 0272
500012 tienie 0272 500012 Ba Heba Center for the ho na womo ebetumi aboa ema bibia ayekama agbeve sunie tienie ye ka abeva enye ne oba ye ache papa na ono na waba ebeboa ye se wode semena biaba akwasa unum se enkane no na yade bi ho na ya fra na yi driba kro de se uti no oda so ada se na ye de sew na bi ju omo ho no mutiti omo ho ai ensema bako odwisa no oda na nyina no ekoya ye fa sedama hwan Dr. Agbeve kama mdie Agbeve adey Agbeve enya Agbeve Agbeve ya muna Agbeve wa ya beka yi Agbeve we Agbeve Nesam na na yepa medware bi da say yes medware esa frɛ huro na ma okala to so da say we kwa empowani we enye say nsansan gu ho kwa opa jai semina bi adware na fa saa agwefefo semina na fa dware na bo no nsansan ye wo we die nim we popo obsa ba ko bi fe na agwefe tonic ya dan no me di biblia wo no ebia da bi na me yire kasa Wasi edidie na do so dodo me pene kom dodo akra ne ira fra me akra asa next time me fa say do bi me bi me sa de wasi me pene kom dodo da ka de kom de me be madina ba be madina ba bi di ya madina ko to me asa kom ya na to ntimi nie ade ba ko ya ne say me onyi di emwa me nam nim say yenyini da be yenyini me nim say yenyini na me yenyini twa me wo hia aye agobetonic ano e be boa ma wonim atimi atoso kama obetie emma fa wonye calendar efiatim emma fa wonye calendar menstrual pains ye obani bo hono mu a na ya sese tutu no anie masa oyare mamadian afo ni kire Agbeve Herbal Center wo mo aso ye wo mo ewo eye enkan so trum last stop ha na wo kuma so wo mo ne adekoja ache kwa mo ahimfie no pe na edi eye mpunimpu wo mo na aso yase ebi mu ka we ho na ye di dwumadie no ebrel pictures a ewo he nyina no every aye empatuem am say apostle the main man what the aguso and so ewo ho enti obetimi do adwen chene so afa so ede afi na ye be ye pensemu na sedwakoi na ma ye ko empatuem ye ne namusini ewo ho ye ne krumafo ne ne empatuem hene enso ekodi nkomo a na aseda kese no a na ye de ema womo enti o che womo ka aye womo a na ede ebreye Yabasia Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Yenkwe Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Okay, I will take 102.9 Asem Beba Dabi Jumadi Sunie. Happy birthday to Madam Mary Texan. You don't know Efra, a sister Alaba over a stadium. Where if you see J. Lewis on Eunice Mansa at Accra Mansa. One more Australia and now one more a day a mawo. Na a year, Yankasa, Enipa, Sikapa. Na ono so e kan obi a wo mo e de ba so na aye allied aye filling station wo mo e wo aye sepe ko wo ma bebiem sa na wo mo enso etie oba dem san wa kwa babiem ya eja akra apom ye de nyankopon adom ya da onyankopon ene obo ade no asepa eye akra ene ensem hodo na ya na yabobo ho na de ye be kasai ye be ba mu eye empatom de no ase ye ne adam senior ho eye ben kwaten akasa ye ne timamuni ba kon so edi nkomo ewo ho ane ye ne empatom hinia kasa so akasa akra ensem yi meet edu ayo dia. 102.9 Asem Beba Dabi
Agra meda se ya bechi ya TFO nyina ajete sisia ai baby obia Agra ahun se asemo aye kan ya re hosem Asem Beba Dabi if say owo bia yewu na nso owo bi ho ya na eya se o dansuom nsuom wo ohom enye ye kowani eja ya bema abusuani nyina ya akọ na wono mo free mu nso ya mo damri fedue if say nipa de o mo free mu asa ne etie bia no enye enigisem ekra na nso so abanisa obia eni hɔ a obetumi aka ho hwe amana yeyi enti akra ensemi si ebobo ho na ye hwe senia omampani baaye na waka se obeko etia galamse anase se ekwan ya befa so ayensu a eseye ni nyina ebeyeye okun bia wo ye nafamu de nanso so okrobia sande kotoko kan ya ampa wo moboni se nipa ba akon hwe ne nsa entimi nkata nyame ani na obaakofo nso enkyere wodamfo saa enso na bia kroje mframa ebu nti no wono ye wo ye nafamu de nanso wanya aboafo ama sabre asan gusu a ekoso wo baabia emia ya hodo bebrebe na ewiase ye weyi akra se yetufu na wanti a okọ anti ade on se o man yi mu ye wo kasa bi se adwuma we die yedidie adwuma no an ye yedidie na beye den ye nya ne yenkodidie eno ne hwe ye yede ne yema eno ne ye firi enkwala abremu a yede anyini sa kasa we ye kasa kum o man na ha o man yi papa ukodwemu a esisi ne ekoso galamse yi ba ye ya o mampani ba ya o ka se wode ne nan asifom se o ma yentu galamse bio no wo mo buru nu ya broi wo mo a wo musu ye suin o mo musu ayi na atoi edi e bentira o mampani abetu o manu anu aduane egu aduane adwuma o mo ye didie no eno mampani se enya ma memfa kwan kakra nto ho no odi kwan kakra to ho ena sa atue kura ena sesi amanfo kuso ena omudie anano ochina ene na otwimi heda kokro bi so galamse side na menko obi da na no me heda koi eko wanyina du se nyina nko galamse side da mu ye kwa abere de ye ntu gala wo ko hemai mamponte hemai daban ayisu ye boye onye transit bia de bi anyina susu obo onye dwa na ho de sese kan no de minim ne boye de sese kan ena minim ti me heda ko hwe na me de mko hu ye de na misuro enya nwanwa se we mosi na wonim se wo ma twansuo kakraka ena wo matu na tie de asiri se ne enkane no na ye ko ye hahwe a ne asiri ban no wo masiri ena wo de afidi ato sansuo num ena wo mo se escabrator no enso si afidi mutum no kakraka na esesa no ya mi na mi ye o eno no no won so si baabi o na wo mo huro no so ati ayi bia pampam na ayi kut pipe kutakuta wo mo enti afidi ne sa na wo de kogu sai na baabi a misuo ne se baabi afidie ne sa na hwa na afidie ne si o hwa so na mo twa nsuo no enti do na afidie ne hwene no ne nsa no etu ase no ensuo so de ahoɔden na ɛbɔ o baabi kro na wɔm de asiri ban no hwa na ɔsa na tie na no de agu soro hɔ na wɔm de nsuo na agu so na sika na ehuru kɔ ase enti ebudo na nsuo no so wɔ sa ase wɔ sa no na eliki free baabi a wɔm twa wɔm nsuo na ɛba enti dia omo ye se de na ye nananom kwa hwe na omo bo watu nsuo no wo me fan se ba bia metie yi no watu nsuo no wo metie ha ena wasa ne tie na tie na wode asi wode ya fence no wode ya fence no ena wo mo afidie no omo di afidie akoto sa nsuo num sa nsuo ni na etwe ba na omo de akoro ena wo mo amaka no so ebi so tete afidie no omo tie apampamu bi sei ena wo mo so ekuta pipe no say ya na omo ye no omo kuta pipe no omo ye di say ena afa nia excavator nso gina hobby nti wono sanete na no de agu ba bia omo horo no nti dodo na wo sagum na nsuo ni so horo na sika na efa ase ba na de na misuo ni say afidie ne hwene wodi tu ase nsuo nso so efiri ho na eba o nti betim edidi ase na edi twia de ne besi buo fo omo nyina so amena mu na omo se o amena nu mu na omo se ehwo ne ya amena ena omo se enti nya me nwanwa mekumi ko ade a me hunu ya me yam sie me no enipa me head ane ne ko ye okọ kyerɛkyerɛ me no wo se me yankɔ fra fidie no am se masa me be ye hwehwɛ mu na sa fidie we pa de me mforo excavator no ba akɔda apampamu atwa no si akɔ yi enti adwuma ye didie no
sei ene tie entie no bi ena etue ye ko nsuo na nam ase ena eba na afidie no so sa enti nsuo na afidie na yesa no a we nam ase no ebetu afase ne tu su dia ene ebekata wo so nyina ati based on dia wo ko hwe ye no ati we na ase ne se enya nwanwa ebetimi esi bi mimi hu ye no misroi papa tina mi bisa se ye de wo dia na ko hwe ye no atoto we no ho a enya nwanwa kura enya nwanwa se ebetimi abasa okay na me kasa eno ne yedidie no wobekọ mu no de wo ye ne ma ne na nkasa no enye wona awuo no wono wo ni sika no wakofa ena wono te baabi ena momo horo won de ne se mo wi a no won de be na begu afidie num na woyi sika no ano de ko adwuma yedidie a Ghana for de aya na ntesem a etua ya no enti o mampani bia ba na wo mo ne edi esie wo ho ya nto aba efisi ne yedidie no enti wo yedidie no wa ya wuei eno na ya na se no so ne yewu se be bia didi kwan wo no ewu ho Asem Beba Dabi se no omadi ewu no enti wadi ewu hwe enti senka ko ba se yesi yenyan na nkeja ya enti ka wa kodi ewu enti se ehon yedidie wadi prekon eni o Asem Beba Dabi eni na woni bibi Dabi se gala no se yesi ye betu na senka ye behwe ne ayensiesi ekura nkanya me ye onana mesia na no bia bia me ko ye na me ken nana se wo kone sa amana ne deda hɔ a enya nwanwa se obetie se enipa bi ewu nipa bi akoto nsuom enipa bi ewu na no mu wie o ma wie na nke wie na nke de se grade o se de ko kan gumu a ke be se nya asaaje foforo na me kɔe na me hu na abo kuru afefefe bi a se saa de ne kura se mpanifo de o mani kɔ ho se saa abo na o mutu firi nsuomu no se wo mo be pɛ ne nkɔ mo de aye biribi empo se fie si etwa etalizo ene saa chipense first no a na ye de talazo abo bi ani edugugu no saa netie no kura saa abo no nke betimi aye kwan emfasodie bi wo bibi kura saa wo mu enye gold no nko a enye mese abo no ehun fefefe ton enkete bebrebe fita ya no kura nke betimi dia ye design bi kura ama na abo aye na so si etu wi aye wie na amana ne da ho ne kyena na obi akotom ena me bisa se endi se nanasi oyentu anase amafo aku enu ne edidie a enti yewie ne kataso na yede yewie ne se kataso na yede na nso so yen kataso no ena deda ho ne kyena ne ania ye ma ne omako akotom die enu ne yedidie no wasem na meka no okay obi tikaje ti akwa ho otomade onso ho a enu ne yedidie ho ane atena ka betwi fa no so dia na obobna ebi nie se no omhye nsuo mu no okay se kura ba akokora no enhwemu kire se enya ade se yenya no nana enemafo a ya ba no ye de niam bi di agora ye nim ye nhwe kwan a ye befa so a ye be yensiesie adai se gold ne yesie betu ena ye wie ena yesie be kata asase ne so a enke ebenya bebi foforo asan ya ye wasa asase koro na so enti ya me bo me zema ya nananom no meti wo so anama sori kro bia san de kotoko ya nananom unim se enka ne tete wo no se wo mu sidan mpo o mu tu edan atakwame ewo na tie no na wo mu di sidan ni wi a amana na da ho no na ensuo aba be time empanifo si da bi se ye ma amana da ho na se ensuo time a se ne tie bebetima kwa kotom eden tonton beba endi sa na tie dia a yentum bola engum endi basa ne ya kire nkwada ne se okoto bola kotugu amana na yetu ya ye di si ye tai ye wo ye e di si edan eno kotugum sensu onum no ma kotutu agum enti atimi afeli na afeli amana no ye senya asase no a eno nti na ye wo sumi na so enti yen kotu ngu nsuo amana num ensuo na amana na kro bia sande koto ma ye benya sumina anya kasa me ko sumina so enti na o katiro bia se ko sumina so me ko sumina so a wonim se ye bola so eye no kre na mom de edin no ko fa ba ya pa ensuo amana enti ye na nanem nim se sa amana da hɔ a edi ewu entontomba edi yade ba enti ye na nanem a sebe mpreduasa na binom kasa o mo person ne ye bagimbre no ne yom se ye bagimbre no wo mo ne nanim we o na edi na asesa efi na nanama bre so ene ne de na asesa ma ne yetimi nya sa de wi di asesa ne de nana bebrebe sesei enti na ye kasa ye nananom se bagimbre na ye boa no
nana no person ye badwen bre e kasa horo fa so wona omo ntini yie no si ye bagim bre no so ka bagim bre na se wo kra no wo se 77 preduasa wo nana agimi ana so de wo ye dey eni na de wo ye molele taba so nana wo de wo ba ye agimi a wo so ye hwan enti e ye badwen bre ye nana no dwen daachi enne na mafo mo dwen daachi wo pene nku a di obedi ni nei eno nko a na ekun ye nyina no ye hemfo di opedi obedi ni nei nko a enkane tete wo hene tete asase a watete ha daachi ye bebo ball ye be enkwala be di agro wa ha daachi aha no mo a ewei ye be didwa daachi ye be si suku no wate asase ato obusa se ne enhemfo dodo se ne tete asase ye ti na mo ntento daachi bia ni hobi o mo nwene daachi ene di enko ayo mo dwen na yom sa daachi ni hobi daachi wo ho no mo nwen omo nwene daachi wo gide wo die wo nwen nkiri ma wo no ne penso di aba no a wo die no ene hia no wo di ne wo die ewu wo di wi a wo abeba tie de won fa ho akra edie na ye nyina ye nye na ye mwa na ye ngi ye mai Ghana efenso akra se ye betumi age ye mai a eje se obi asore enhemfo sore aposifo sore DC fo no omo so sore na aban so taye chiri se ye omo nyina asore ne ese nyina be ya adwenkro de a ene ekoba ne sa de a ye nyina ye kodi a ye betumi na yemfa nhye ya adwen mu se enya de se ye ne a ye wa ha no ye nko aye pen so ene wosi ye didie ye nkai se agiri mabi ba wonum nso wonum bedidi enti ye didi a ye nya bi na ye nkai se da agiri ye nananom jabi na abeduru ye so a de ne so ye ye ni ye die ja engiri ma eni si ye tutu mena e mena bekunkum gofo no subi papa bi ye subi papa bi ye nwen da achi ye nkai se ye kwa ye chiri ma no so e die no medi akra enti no ye nyina ye hwese da achi e bi wo san wo ho se ye nananom ani abura ma ye nso ye ni ye nananom a wo mo edi ye nananom no so abro efiri se ye wu achi no atemu e wo ho all right anom eye obo ade achi am ha OTEC 102.9 Asem Beba Dabi yumedie so ana wotie no no mienu abo apa ho meeting mienu no miensa ye be sorry e ba the cash mine or the jabrem ede abamedin ede nana Ampofo Berima the Greek man ne metrem ede ma menua krobia nana yaw asante abaso kwa ba ye jina na pom ye de Ampofo yesu adom ho ye pa na ye di djuma ya amanfo se nkofo adwen kyerɛ aka mu dia ba YouTube ho na ye betwa agu ede ama wo mu yi na de odi kan de ne de ba King Jonas ɔse akrakro bia mehwɛ efri Bokrom Estate A-line Barbering Shop na krobia kajagum na de fire ana Rockford Edina ono nso di free Kuwait na ba ɔse na krobia mon kajagum na yeso yɛhwɛ mo free Kuwait Mustafa Said assalamu alaikum akrakro Nyankopon kam ho no nsam no mo nkwane ahoden na mo so wuntim fa nsom Ghana man enti akase nkoma me ankasa me papa Mr Said Kesi one me mami Auntie Mary ono so di free swami ena eba we Mustafa Said de enso eno no ena Kwame Nuhu susu edi free Sunyan market o se akrakro bia Nyankopon kam ho na oma mo nkwatenten nyansa ode adom mo no mo nkoso afa nsom asanteman ne Ghana man Yesu dia enso edi free sahibro so ono so etese na Ampofo the great man akura kanjagum na me twam free sahibro so ono so edi en we Yesu edia ena odi free sahwi eba ye Abdufo Malik edi free eye manso adobia wapko filling station o se akura Nyankopon nsam ne adwumade amobɔ ma asanteman ne Ghana man ono so edia odi free wapko filling station ono so wo manso adobia eno no ena afenso Amina Ibrahim osi the Greek man mo aha Nyankopon hyira no nka ho ene adwumade a oboma asanteman na krobia nso ewo hefa akra ho wetie ne nati kakra obeba etanyame edwada obetine nka akra ho Robert Bafi enso so ede ne die free Brazil ene baaye osi akra ene die ebeye ojanko a se unya tena wakonya ne mu die a eyese ne nyina ye biebiem Brazil ha enya asam ketwa akra mon kajangum ne nyina ye hwemo Brazil Kwame Nuhu osi haji krobia assalamu alaikum ene eye another day nso Nyankopon ede ateye ne edimiye se coronavirus a atiete se o man mu ene wiasa mani na no inshallah afinu ko na wie ne edi yare no so enkunim ono so ehwe ye free sunwan ena ode ba emrante hene na amoako ose na Ampofo Berima you do all on the program top they say Ampofo
Ampofo na club ya club na no kanu na ono so can be now on the program top. Because you do all Greek in brofo. Greek no kan na tie. Greek if you are can Greek. Me say obu okrom ha say o kan Greek da. E bia on kan o kan Greek. O Greek so say this name so ya. You huru me. Say we Greek shall ha. E ko say ono so de no o de free. 2 minutes. Mate. Rest to 4. Na Ampofo I like you. Me pe wasem pa na enen so ye da wase. Say enen so watena adwan mu ama na club ya ya asante. So me hwemu free me no mabusuafo ye hwemu free Canada. Na ye to sa enkra yi so eba. Okay. O say Daniels na me hwemu free United States Arab Emirates. Abu Dhabi no o tia ne na fo mu okunsu. Na Ampofo Nyankopon enhira woni obaade tia me. Okay. And I say we so able producer Apostle of Ube Jemu. Ono na ode amafo adwenkyere no ede abrewo no. Yeba na ye de ani akire eye Eastern region. Okay. Enche yebeko na yakohwe na yehu de ho na ye de aba. Na wiase no se otena ho e ma se bisika kitwe binti bibi firi won sasa de a na se e hadwene ye pa se bia sika sidinsia na watena se na efiri wonchen no e hadwene pa momoden a se eno betumi aboawo na mo wani ada ho wani da ho a eno na betumi aboawo so mo wani anna ho na wo ye anibre pa de a anibre na etimi emfa wonko enkosi ba bia na eno ene ye kan wanti a dachi na behu na dachi so behu no na aye too late. Okay. Yeko. Ade yenkwa dia hene na yekro. Yeko Abapamo online shop. Tie, enye online shop dia ni online shop. Falasi fo bi bai. Na wo mu dia ne de. Wo mbesa be juice kasa se yan family we na gu ni abode mu ha. Ade be ko di dabi. Tie ni ye. Ene ewiase ye hu. Ade se me kanfo ade ama ana OTEC kanfo ade ama a. Tie ni ye. Baby ye na ye kirew. Baby abanyi wasomdue. Ubanya wo niema. Fa hwe yade a ohunu betonsuo. Na no de emwa wo. Tie ni ye pa. Aye Abapamo. Ana be kanfo ade ama wo. Me pa chaw se electronics na ohia. Ana se nkonwa na ohia ade mu niema. Entoma na ohia aduane. Ana ye de bia na epio. Ade de bia na epe America. Nokotu na card wakohwo na yade ekoyew na manfo de fifre etwutwu ni nyina entumi emwaw bomodia se oduani ebekire Abapamo online shop eno ene betumi aboaw tie ni ye eniema ho ne eniema efe na eniso na ayeniema bia eno betumi aboa pa amanipa wabrabam anenye de bia na ekodwom ene open niema bia tena phone so eno anso SBB the Google Play Store udu ho bia mu a kai wa download wo na wo dem no eniema bia pa bia efri Abapamo ho bia no abusi e chaw sanso na obaso de niema so ebe yaso e ho a ne nyina ebi e ho wo betuma nante so ba ho na eniema obenya free yaso ye no utifia ufa telephone hello me pa chaw Abapamo online shop ni e yes odru udem udem no fresh 055 7193 hey obanaka sa wo ye besina ya hwede wo ye free sa okọ Abapamo de a wo ye free na okọ ya nem ho de a ne de ane na wa Aya 0555 557193 and 0591214135 0591214135 0591214137 0591214137 una udemuno Abapamo online shop hey hey Abba ana udem ha anu ana udem ni ekọ hin doni masti complex omsi ni etie ana ankane no ankane na chance kwa unya bi na bambu yakoto na nsu oto na akwa okay say wo de bambu da eh akra mada bambu etia ye de abodan so esra ye de abodan so prempo ye de abodan so okay attention etitie suba odi a unya ni ba bia aye doni masti complex
wɔn sɛ wɔsi dan afi na wusie yɛ bɛ susu yɛ bɛ susu a ɛdan nkyɛnse bi a ohia biara no si yɛde bɔ so biara no yɛde bɔ so sɛ paw wɔn na wodam no na akɔ no ɛnɛ sɛbi nnua ho ayɛ den yɛ wɔn adeɛ bi wɔ hɔ ɛno so yɛde ba ɛno ɛna yɛfɛ no automatic garage doors no ɛno so deɛ saa na da wei no tie nie wudu a bi a pepepepepepe ɛdɔn na bie Ghana yɛ kɔ anim o ɛna wiase kɔ n'anim wiase dan ho adan ho bi wate na ɛdan ho so a na wo dane akɔ baabi papa ɛnyɛ baabi na wrong place ɛno ɛyɛ Donyima City Complex ɛna bɛkamfo ɛde ama wɔ 0244 123325 0244 123325 0244 461539 yɛnkɔ ahoma so na yɛnam sini ɔtani yaya enkodi nkɔmɔ ɛmfa abranteɛ bi a sika ɛyɛ pound 6 cedis ɛdi yɛtwa ne nsa yɛkɔgye nkyerɛmu ɛmfa ɛmfiri na suɛyɛ ɛwɔ ɔtani yaya nana Ampofo ee wabɔ bɛmɛdi ɔtani na pɔm ti sɛ nyame adom ho ɔde nana yɛde nyame ase paa sɛ edu fiada sɛ na okɔfrɛ nyame ba na ho ɔden na yɛnso yɛ ho ɔden sɛ di a na aseda ana yɛde ma ala okay ɔtani yɛne yɛte kumase ya yɛnka bi hyɛ mu yɛdeɛ yɛnim sɛ nkagya obi no bɛyɛ twema mentwe ɛwɔ bibi kɛseɛ bi ho a na ɛyɛ sika a ɛmu oduro na ɛkɔbaa ne sɛn ɛna sika 6 cedis nti yɛtumi atwa ɔdasani paa ɛnsa ɔtani ɛsɛm no sɛ paa ne siteɛ yo nana Ampofo yɛkyɛ bibiala a otie OTEC 102.9 I'll be a wood in a area. Now, Asem Beba Dabi. Acronym. I will job in. Okay. Municipal acronym. I want a brand to be a friend of Alice. Where he's at the Asan, you know. On any young Kua, a friend of Samuel, on also at the Ushino, at you know. Now, Omo and for Akes, Omo Echo Eba. Now, Dako and Omoko Ejuma, some could tipa. Tipa Diemono. Ɛna Alesi ɛka sɛ Samuel sɛ ɔma ne sika na ɔmfa ntɔ aduane na ɔbɛfi a ɔde ama no na ɔno ankasa no ɔni sika ɛwɔ no nti na Alesi ɛmpɛ sɛ Samuel no mpɛ sɛ ɔde sika no ɛma Ales nti Ales de ne phone ɛma sɛ ɔnye phone no ɛsɛ ɔba na ɔde sika no ma no a ɔno nso de ne phone no ama no okay ampa ɔde ma no na ebe a mbeduru fie no na ade asa di Alesi call Samuel ho say phone no esiso afra no pa nti bi kra na nipa bi afra no eye efetitiri nti onye ne sika na onfa ne phone ma no nti sika Alesi eyi Ghana na ode ma Samuel na so Samuel fe oni nsisa eno na Alesi kan say ene ye nkọ abonten na menta de na memfa sika emao abrante Samuel se on triase tikasakasa eba omontem ema Ales Samuel se Ales de twede ebo nani ho enti amanfo epata ntokwa no na ade achiye no na Samuel de kwoto abusua Ales na abusua fo anim se ade Ales aye ne enti abusua nso ante anaso omo bai omo na Samuel ebe pa Ales ebe ka tell Ales mame and Ales mame se bibi sai sia min Samuel ayekofo to dey se bibi sai sia ene kwasie me kwa asore ntu dey fakọ clinic ana se do bi na be kwa akoto a me ba obosia pro a mebo ede ama mami se ebra okoye ena Ales ni nua dia ye friend of Belinda se da mu pie ya Asem Beba Dabi ana ono Belinda no fa Asem Beba Dabi say Ales wey Asem Beba Dabi wa pie ana say friend phone no so say mani nko ba bia na brantie no ese ene obekum nipa tunya no a obedi na wu nti on hwe ne ho yi ana so da di ena phone no akodi no ha wan fa man nti me friend no kra enya bia menya no okay se me kasai feedback mo friend me a me kasai afei ababawa no se ogyina fie kwan no obofie no kwan ho ombe se ablante Samuel twam a wokasa man ka se metwa ne nsa metwa ne nsa beto de no odi asem kro eti okoe no ana bidim rika kiki eba no be ka tense
Samuel and Samuel this kind what in son say hey what in son at all at as a made a man for muscle and say Robin I'm the call Conongo Government Hospital and so Bramuduano say na I am any so more fair no and they call Confanochi Samuel make a say Omadana Apo Confanochi then so Yensum ani Samuel make a say Alex why Krubinsin as a Nensa Nensa no ye shot maybe I watch it or they watch it bono Amanama Sammy why Krubinsin let's say what you come watch Debbie want me answer and family yes a ordinance benkum na direction no na sa ye fa you so na ya say Samuel no o sitie okay na say obi hu Samuel but me ama police for aswate okay Samuel oye abante bia oye ten tuntum na o hwe na so achi a ade bi esinachi a ye se pompo okay if one as one I say I be seen as soon as you know I said the pompo bisa no okay you know ama or the afia I na say e be o ta say rasta for cheni bi okay e de kata sa ade no so okay sa okay ko sete na o de akata sa ade no so okay na alas no oyobia juma na nhwemu ayaye no se what promo no na chese tutu asam no ya ade a otaye okay ni na no se oyobia juma na odi ni se oton wi ana oton okay ti na chese mu chese onye ni papa okay ye best obi biala obehu ni pa bia o te sa bia no okay obekini afrain obetuma yi asotri okay na ye trezi akobe se ono a all right na asometi wa akronyo no me da say otani we dia me celebrate enefie na meja na ja akwa akosum kakra na yenso ebepem no ye besan afrobium why okay em say ales na picture no na edaso no yes ati ase for ene yensencho ni otani yaya eneko ekodi eye enkomo eno na enkomo ayekodi ye no kai hu se future life smart food womo na ede yakoye future life smart food womo na ede ye ekoye na se womo ede yekoye dia na asida ane ede ema womo na tienie womo aye aduane ayedie na sa aduane ayedie we mpachotie yade eya na say diabetes no the way AC kunipa the way AC tete nipa the way AC emma enkofo bi dabi hadwe ye pa na we no enuanu ndo no so wom tenie enuanu ndo no ewom papa dia manuanu na hone no dos ewo soro a wudi a uni problem kra enuanu ndo no dos pa ti ope bebia se ope enuane side diabetes dia okwa o say ope future life smart food tenie future life smart food ano na be kan for edia mawo we no eye aduane a eye original one na fake nim fakadam bia nim asise bia nim na emanipa sabi wunyini no na wunyini na ahode wo so honam na yese kama atoso yade na tuase wo na akono wudem free wuni hakura na future life eye for diabetes for tienie omo na edie omo aduane obotuma di na ayu yare ni nyina ade afiro men koto ya na odi ni bi omo de na enye ane ya abolowe pa enye kwanche de ya abolowe fra womo ewo 0242 878090 0242 878090 ana 0246 010150 0246 010150 ye so for line alignment ya ne multi home na edi eye ehwenimu ewo ho top coat roofing wo so aba tienie na se de abeka no ewiase de ana edi papa na say akwa bi ko ton chance bi ko won dance wo enso to yakra say ta chance bi okra enso ni bom gate mi te chance bi so wo dem a ehyew huhuro pa ewade yakopon da bitie we na de enso ni boss wa obeka se bo na yetugu so nye o ton chance ya na ton chance papa tinie ko ba wadi top coat roofing wo aba na se wasi dan opase boss wo ye boss na kama de ma wo hia chance enya ya be kama eno so in the counter attack proved to be just champion all season.
ɛno so ɛde ama kama top coat roofing ɛno ɛna mekanfo ɛde ama wo tenie sɛ ɛyɛ alozin IBR ɛno ɛna mekanfo ɛde ama wo sanso ɛna ɛyɛ changos ne nyinaa ebi wɔ hɔ irotai ɛno nso ebi wɔ hɔ ɛno nso ɛna alozin safe lock ɛno tie ɛno nso ebi ɛwɔ hɔ kama paa wanhwɛ ne yɛ a ɛno wobɛkɔfa yɛ anom deɛ ne bi na ɛno ɛgodi atia wo na ebu atia wo na ebu abɔ wo ɔsɛ ampɔfo kan yo dabi tie yɛka ne wɛntie a dabi bɛhu yɛka ne wɛntie a daakye ɛna bɛhu ɛyɛ top tienie ɛyɛ top coat roofing edine baako pɛ top coat roofing tienie ɛno ana bɛkanfo ɛde ama wo ɛno ɛna ɛbɛtumi aboa wo dan wusiem ɛde bɔ soɔ ne nyinaa ayɛ kama wɔn ɛwɔ ɛyɛ akokɔ space off Barkesi road akokɔ space off Barkesi road ɛhɔ ɛnɔm wɔ 0554 316 281 0554 316 281 0502 711 904 0502 711 904 top coat roofing was a pa tienie yaba na yaba yesisia akra yaba ko Dawood na akodi nko se Dawood die ba say ya we very duro enya the way we see church or church mu ama won say aduro we and haban we na me dey sayare na cheme me ba so hu akra na akodi nsamfo no ye be kan wasem ye ko Dawood aso ye ne no akodi eye enkomo na bibia aye kama okay yankoi yenye Dawood enkodi nkomo Ojidie se Nyankopon adaroma nti bibia eboko otwede ampo Nyankopon adaroma 360 usikriti ene den yo akra me dase we bisa me question ama mani ade pa unim ene na me kire me secret pa de nti amete ahaban sa yade okay me ankasa akra na me nim wow yeah January 2nd me ko me kurase OTEC 102.9 me wa kurase yo sure na me ko akra na se no me papa na eremu ye mienu akor panyini na ya abrewa pa afa no frame se Dawood bra na me di na chi to de me kwa kubedua bi sie mfikyiro e na okere me se wa hu kubedua we enne na me be kire de nti a wote ahaban de say ade no wow kubedua we ase ya na ofiri toye kube ase kubedua na ase e ho na o ma me wo toye wow na me se abrewa wo se o se hwe o ma me fa yefunu sa time na hospital ne clinics ne nurse sa but ye o ma me so nko hospital abemuduro nko ano ye sa bosumo nkron wow na bosumo nkron no so ye no wono mtikoku ase di nkomo won mfikyire wo sa di nkomo a prekope na wo kan me maame enti opedi animu no se wan rufie kura kubedua na ase pepepe na me free joy enti ye wo metu kubedua ase eno enti na sa abiri meti ahaban kasa na ahaban so temi kasa wow na maame afi na mahu mi secret no so hu no enti ye hwe sa nipa mienu we obi a yawo na to hospital mpaso ene obi a yawo na to kubedua ase sa nipa mienu we se ba sa du yemu a hwan oduyefo sure etiefo na anjeje sure o wura sahwia sahwia bia kwaye akese na etwa ehu ahia ena me bo wura kwaye mu so ami nya ahoma adi ba se mfio ha nan ana mfio ha sa ana se mfio ha enti se me twa sa ha ban se me de ye aduru a straight ebe ye adwuma ten on said that 360 by enche but ne baby obefe bia no eba be na otwe na asoto sure because no one obia enom ya targeting the pa yesisi yesisi no obi bebisa na mesisi me de koto me de sorry abri bia nso entio say ye dompa enkebe budakro ena dompa nso kra nka ontimi mfa nkoto nsori e drent unsa emre pa e flexible ba ukoto e sorry de bia no emu adentra because entini ahuduo e wo yesisi mu na se entini no chimatoba entini mu a na bebe ja osisi yade emu odin pa wa hu no entini papi ya wonum osisi yade ni nyina gina wontini no ene wonum dwent no wa hu dompe mienu no nhia mu no ebi wa nsuo na ewo mu no awe enti eno so basa ebe ma dompe no ba de sisie no ebe nya hawo ebi o bi ana sa dwent no dompe mienu no ekesi ani atwia ma ba ko ho awe eno so di sisi yade ba so hu no ena me se da bi se nyame ya chemaduro di ya
ene na memfa ahaban enubra na menhwehwe bia ne dwumadi edi sure enti we no mehu se no nyame bo ahoma ewo nipa yentini no ne seso sure enti meka ahoma maako enson di bomu a ebeye sisiye mu adwuma enti meka ahoma no nson di bomu no obia ne sisiye ne ye bia obenum bia no na wanya yarehwe wow yeah enti na Dawood 360 obia se sisi na de wom sure na de wom sisi ho asɛm a wo kan obi wɔ hɔ a ɛnam ne sisi nti sese wayɛ mmerɛ wɔ mpam enti we yɛbɛtumi aka sɛ ɛyɛ mmarima duro nso akra ɔhu sɛ bɛma biaa ɔwotie program yi sabri sɛ wona wo sɛ wobɛma mu yɛ den sɛ koraa na wo sisi yɛ wo yɛ a wontimi ne ɔba nhyia yie because wobɛma no deɛ mu apagya gyina so o ɛresi 180 degrees a ɛkɔba but nhyia mu die no ɛdeɛ ne bɛma no awie pɛyɔ ɛyɛ osisi ɛna sɛbe wode bɛkɔ aba sɛbe atopato no nyinaa yɛ osisi o ba sɛ osisi ne yɛ wo yɛ a yɛmmisa yɛ ho sɛ wobɛtumi akɔ aba na wahuno enti na ɛsɛ fata sɛ nifa no fa Dawood 360 capsules ɔno mmiɛnsa anɔpa a mmiɛnsa anwumre mmiɛnsa anɔpa mmiɛnsa anwumre enti ɛbɛboa no ama ne sisi no ɛhaw bi ɛwɔ mu bi afiri hɔ enti sɛ ɔkɔsini anim a ɛno ansɛ ɔkɔba saa na wawie sɛ wɔɛba na abɛɛma sɛ woyɛ ɔbaa ana bema me ye duro na me ka se me ye mema duro a na masisi mema no masisi ema no sure because agro be ye da e ya fanu mienu ni nyina nya baako da bi bema no bu a na oba na hia no nti me pe no 180 me say e bre bia se me num Dawood 360 capsules na ma yi mi ensama no sure so num bi oh onum sa ande me ko aduma ba say de ande o ma me 180 na me so ma no 180 yankonkwa obi ni sisi yade no o se ye me sasabro bi obi o se eye me kokko bi obi kura de enam nnamu yade bi nti no ama sabre ne mensem kura wo mbem kofom sa neoma we nyina no se ewo me so na me nom Dawood 360 a eye nwa adwuma empani se bi ankoka papa enye trede onso obi complain de bia kokko de ayem yade o nti ama one ontimi ne oba nhia ne be ma ahodin nim oba no nso no ontimi ne sisi na ama Genesis yade na ansa na bibi be sisa no sabi obi ota akọ agyan so na ohunu moja ubu asabi na ne toye ne hene pa sa nipa no empen pibo nsa ade bia betutua ne to ebe fifiri ne to te se we ne bodu aketua bi ubu otimi som no ne yidi agro o ma na ne ya sa no se start se ne yape etimi pai na emoja na eba but start for Dawood 360 capsules na se moja na eba ebetwa wow se de fifiri ne to no na ewo ho a ebe yire afiri ho na ma ne sisi no emu ayeden sure na watimi ayede oye bia won se ye sisi no ebetimi ama sisi obi benya sisi yade a bibi te se ennamu yade eno so yade ba ako a ehu pa na se wo fa Dawood 360 capsules a ono miensa no pa miensa anwumre se ko ba se ennamu yade na ama wo sisi na ya wo ya ena wontimi mfa enye de wo ya wo transe kakra ade se wo sore wo transe kakra ade se wo sore ebeboa ama saa ha na afiri ho na watimi atranse ayi adwuma prebia wo bibia sabre mitekam na ebia mi si obi tie o se papa yi die nka menya ne number nka mepe dinka fa nomesia say ye fra ye benya wo Dr. Dawood wa ankasa ne ne wakasa ne ne wa share ye haw na waboa ye number ne 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 681 717 akra me kasase ya na ya yenua no mo wa amanone rochire sure ya wono mo ye adwuma wa wo nua bia na se wabusuani bi wa akwantuo mu bia no na se wakwa ache na omane wa hwe ne wa mfa na nko aduro so se me nua amane me na me bra omane me because adwuma dia wono mo ye wo ho no me nua so obi frɛ from Italy obi frɛ from Germany na oka bra o bre wo ho a obeduru a ye frɛ no boga me adwuma dia o mo ye wo ho no obi beba no sabe ne be makura na nye adwuma bio obi beba no na ne sisi sabe achia obi beba no na sabe ne sisi eni ya ma o ye didem because o mo ye adwuma den na saafo no so metimi aye adwuma wie pɛ ya abafie abaji wono ma home e won papa mu a adura ayo so mo yusu ye Dawood 360 capsules wow me na o kese obi frɛ me wo UK me du airport sisi a
Kumasi airport ya no bi frɛ me. Ɔse mama mi nua bi atɔ Dawood 360 capsules ni bi abrɛ me ɛwɔ UK. Na madwuma me ye no ɛdin pa. Ama me nama na machia. Oh. Sisi a me ntimi kura nkɔ adwuma. Oh. Nipa no to aduro no mienu pɛ na brɛ me. Ma number ako awie. Sisi a matene. Me nkɔ so number ako na aka na na. Oh. Na am so obetumi anom be edukura because nhoma ne yakeka abomu. Wow. Obi frɛ me wo na wo state bi dey. O say Ohio. US of Bolivia. Aye. O say ono de oye ne say otutu otoka na accident cars na otutu no spare parts. Na sesi ya no 1 year ni ontimi nkwa adwuma bio. Ono so ne jonku ene yasa mamopo no wachia. But obi to Dawood 360 ni bi. Ono ne wa adwuma mu. Ofri Kumasi bo hyen. Wow. Enti oto ye no di ho adanse e kire no no say na me de anya bi. Oso from a on be BMS abrew. Enti ofre ha e na mo sani bi ma no. Wanom miensa. Sesi ya otimi kwa adwuma. Na ono so bisa se miensa na kire no obetimi asa anom bi aka ho ana. Wow. Dawood 360 capsules. Sesi ya metnasi anopa kosi enwumira. Obi wo frɛ me a memfa abakasa akwa we o kire no ho. Enye a ho kire. Phones no dɔso. Na call no se be ni adanse bebre. Obi ye we herbal shop. Osi Dawood 360 capsules buy no. Wadi nkukɔ mienu. Hey, and I'm saying ono kura di ho mfa so. Wadi nkukɔ mienu ko kwan me so. Osi papa bi buy. Na ni sisi ye ne ya. Enti oba na ɔkyerɛkyerɛ mu ano say wa ama me aduro. No, no, so Dawood 360 capsules. So, send Crawford one dance here. No, Oyibi, no, Tomano. 3 days time. Na papa na bayana ni nana edinachi. Nana nukura akuko. No, say, friend doctor. O say doctor di akuko. Wabuame. No, say at the intina meni akuko. O say, she. Me bayana me complain mi sisi no. Man kame bayama nasem. Emfie miensani. Me bayama nyejuma. Me konom Dawood 360 capsules no. O say sebi okweje na nso na amama nko for 2 days. Na that also miensa no everydo ahomachi hu say me be ma page ebo adwuma entu abeta akokɔ enti me twɛn sɛ akokɔ de a nya sɛ bi aponchi a menyo nantwie ɛyɛ ma yɛmfrɛw na atiefo mo mfrɛ Dr. Dawood sesia number no ɛyɛ 0244 886437 ɛna 0201 681 717. Amanfo agbave tonic ni agbave bam na mate ho adanse die no ɛyɛ adwuma paa o ye de kane nyina wa wo furu nom agbave tonic ɛsesa be na abo apɔmdiri mu asiesie mo mama nya hoɔden foforo kora sesei agbave tonic adaroma ɛsuo me ho na mo nya me ya bio ɔtro faros me dance ni agya brochire amanfo mo ti o agbave tonic kutie koko agbave bam nso sasabro ukotodwe usisi wo de agbave bam twitwi so a hwim ahotonko a ahotampa agbave tonic ɛne agbave bam ɛyɛ pasewampa enam ɛyɛ adwuma papa agbave herbal center ya wo so wutum ɛne wɔyɛ ɛma wafa furu abato mo manufo ne mo afra woni mfie dumienu de wɔnka ho ɛwɔ herbal chemical ne pharmacy shops ɛtifo afra 0246 598 256 and 020 813 0790 agbave tonic ne agbave balm oh yare ɛbɛkɔ kra FD ahwehwɛ saa ejedie nkrato yi mu agye atomu sɛ ɛyɛ hey sister wonko awato adonko original hand sanitizer edu hey Dr. Kweku Otin Adaroma wafa ho kanu bi afiga nofo so ama ayefo na me to bia kwachicha ma me fiefo ama obi enye waka asem o madam me paacho ma me so 5 enka me de no ho why na said ya amanfo agi adonko original hand sanitizer atomu no manya stadia wo befo jame sent ni se coronavirus no aba no wonu obusuafo di agro bedimu eno de no crepa boss adonko original hand sanitizer inso de efiri adonko company limited that is a quality ho asem de yeka no trodo akwa hododo ya ewomu ni na achi no wode aloe vera enso afra enti ensa wonsa ho ehwem na afo se the sister yi kan ampa timikum germs and bacteria 99.9% coronavirus and other viruses no omo venture pe wase asodwura be Adonko original hand sanitizer ubenya bi of pharmacies chemical shops supermarkets Angel TV ni Angel radio stations bebrebe ya ewo Angel broadcast network ase no ebo Ghana ha ba bia wokomu so a ubenya bi ato wo mu otu bebre no ebetumi akokuma se kronma bo hia Adonko company limited factory hwa one fresh 0231 30 32 60 ana 0244 83 22 86 ana 0244 18 66 12 Adonko original hand sanitizer coronavirus osokra
Abapamo, woman didn't creo. Online shop no. Ade enema na we order no. Omo say ready. Share what they abefie. Wow. Susumpo na meto edema omo fa mo musu. She say online shopper. Wo to ade a wo pinema wo yesusu. Na eso a wo de ade krona bre wo die. Minti bida age Abapamo. Wom de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no. Ntia wan say trafie maye ni dwamrew. Say ye ntade mpaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, operator, pharmacies wom, saloon, barber shop. Ya ne bo no kra foche de okrom. Wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a. Wo be ya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a. 059 1214 135 and 059 1214 137. Website www.abapamall.com. Abapamo. So convenient. Abapamo. So convenient. Atadwe ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo kokko yemkro ene hawo bema wa mre pem bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chrem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekwadade nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 Asem Beba Dabi. Okay. Asem Beba Dabi. Asem no de ebenya aba na eba so de aha ane ebeka no 102.9 Asem Beba Dabi dwumade na so na wasugu so awtie no no mienu abo apa ho meet aduasa enson kakra na no miensa no abo na ya sorry na kashe na ono so aba abeto aso na bibia ayekama oba de wa ye besan na enchichiremu bia no na ye de abremo ewia ene ye bibia homa no e de mamo e wo 0505 225578 tienie chroto ho 0505 225578 ana 0505 224944 0505 224944 0505 224944 0505 225578 ebereswa akra say ngwa kwa babiem ya akra me mawo meti enum akra na yanhwe ensem mai free eye akronwe no ebaye no say abrantia ono de ne phone akosi press na wokwa akwaji a akodane cedis ss na akwa ensem edi aba anensa sisi an yatwa so tie ya twa na sebi yesi obekum tromo na ojare sasandro de jana manufacturing kwa nante kwa yase ana ojwane yo nti metinum ya odi akra medase akra area ho area ho sem nti na dwumadie yi menim ya na ye mahohoaho asem metisa asem beda bi dwumadie o OTEC FM ha on say ye chance ye wo de yonko ho asem bae oh yeah e ma ye hunu sani ayonko ba bi efire ni ba bi ekowie hwe yonko sisi a ye ka wo masem mo mienu ifa na mo gina sa me yonko no e kom demme minisika we se bo amena menye sika nto aduane ni wo si ansa na mdisika ne be ma wo no e je se wo de wo phone ma me na se me koba wo betua wa beje wo phone Asem Beba Dabi. Common say this. Yonko we na ne na mo. Yonko we na ne na mo. Asem Beba Dabi. Watimi ede age phone no enso ampa ansa na ode say this no ma no. Na ne phone be na efo ebro enuru 30 Ghana. De efo kra no a ya mo ikura o mo boni donko me ikura na bi 30 Ghana na 40 Ghana. 10 20 so menyi ni se obenya bi na bi a 30 35 o kwani de kuma se ya de ene ko mo ye promotion no e na obenya bi Asem Beba Dabi na ono yonko we na mo na ye yonko papa
sese na won sese ni yo na no won se eniema bi sise ya na are ho se ye tikrom na se ni payenim se wo ye titirani wasan ton sa haban ye nim ni nyina o na so ye nka wo gisa asem si ansa na yaka sese ye ne ena watwa obi nsa ye o eda foforo ebi ane be ye wonsa akoyi aye kana asem ene wanya nsasi ni wonim pa se sa na ne yonko ne te nanso apostifo abakuro mo so me penalty ne kura no a enka wona be kwa akaka se dwane na apostifo obechewo Asem Beba Dabi enti na club ya sande koto sa no ma si oyonko so a ka chen se sori ye so na enka nche ne se sori me so firi se ofiri ne so a ebia no de ba wo so hwe wodi onim se wadamfo no no woni na ekọ na eba enti ne se hunu bi a wo die no enya de a wo de bi be ba wo so ye kan sa adamfo ye na ye twa ne nsai wonne sa krachu yakoba bi amana kodi sanse hunu we bi amana ta na chi akamfo no abo na baso amana mo piafo so wo ya de won de ne edin onu say ke on say dako akobi bro of was today me o tomorrow you okay enti ene na ye me e beduru ba bi na ye o enti bre bia no se wonne wadanfo nam na wo ya de a enya enso ne so tinecho jineten sebe ya obeja ye fi se kokwo we woni mi uraba dako one day sa enene abane so no okay nti ye hwe ni ye na de obi ti kromu a wo ye ensenhu na wo die ensamani a wo die aditesem a wo die se wonim na se wonka na wonyine to ema ye nche no a dako anya wo ebe ye wo ye nya wo ye ebe ye wo ba anya wo ba ebe ye wo ma anya wo ma ebe ye wo nana asemasi ana asemade asi ne na asem no anya ba okay ano eye oba de chiame akra medana CP se ode na futu onye nchechemu ede aba wakasa ede akyerew se ebadwema tieniye fabo obra ano ene betumi aboawo enche ye bebie ya homa no e wo 0505 225578 tieniye 0505 225578 0505 225578 0505 224944 nemam tie the idea kofa course no aye characteristics ventures Sahara Mr. Womo de aba de bia meka me se yade de ya kopom ndo no bi aye Zahara Mr. Zahara G capsules madam fu num bi wodi wa dance ye ani ma be hye ne hey ye me mwashi sia wasi ye akra adrobi Sahara G capsules no e bo aduma nam se ene ne mehia wa unie Zahara Marcasos unsunie tie be ma de onumbi they say oto Gcasos na ne rede no so koto man na akase se twa no mudemu no na Zahara Mr and Zahara Casos no ba bi tondro mem ha bia no obenya bi ato na yare ese ne etienie wiase obi be ho no mu a ohwa se le be manum yin de wonyi ni supporter na mu na ye fita bi basa bi oyare tie uhia Zahara Mr and Zahara Capsules no bi ebetumi aboawo san so na genital source se bu hanu a ne bemba yi ekrotwa ho hia ase efe na ekro run about de da ho kese sa se pimple bi ne de bemba no sa otumi na oba hia because of fere otumi ngo no ho wo mu adua na adua mu dum kanya na adubia no there's a secret sankofoni bia o yare mamadia uhia eye Zahara Mr and Zahara Capsules from 0246 34 8334 0246 348 334 and 0248 569335 0248 569335 I know a Calastic Ventures woman do amodiaba Zahara Mr Zahara Capsules I know na ebedi wa kejemu etumi abwa in boost herbal mixture tie ni bado wa se boost system no o peja ni gina ho ya de bia ba no abon ba good panyan no da no I know a post na do ni bia o post ni na do no in boost herbal mixture and na me kanfo e dia ma wo body pains and ye wo pressure BP diabetes menstrual disorder nipa wa ye mre ye kwapa madam fu wo yare utunu fo onfa why say man ire no de bia osu me catch say madam fu wo hia in boost herbal mixture hwe udu B15 a be like B15 endu a wo mo nomu a I don't know stekura numbi stama numbi antina nkasa numbi amba mujina bia numbi sanso na alaji omunyina numbi man be sport mo Japan sport wo custom for ho nyina in boost herbal mixture eno mo nom tie nie wan ko numbi
okoto jirigogo ma de na osi kwanche wona yibubu ni bia watch condemn tienie uhie duro missy heba benye bia to action heba e wo ho have me pharmacy apidank heba eno anie wawie bibia ope bi sota OTEC FM ha yadwum ha ya ba osupe opos ni na duro no eno even in boost heba mixture from 0246 208 496 0246 208 496 na udem watimi atobi kama 21st clinic yanko 22nd wait 21st wa anakrambwa wait 21st da wa ne jina wa ni jina jina wa utonko 22nd a dabi watra ebro so so a uko obi ko prawo mesro nko ne jina wa efa 21st okay oba de se jina ho de jina ho ehwa ne yeko jina tie ne ye yare eya na omusi ba kubi de seteka ai kachika anu de treatment bia kama o anu nya obi a letimi ye omdi be fa ngwa chika sei mu osisi wata so woto no mu nya ne osire no nyina hey omo wie o anu ane fa no seteka na anu yini nyina afio ede amam wo mo ewo mfidie wo mo lab ahodo ne mo de check bibia no 21st clinic nko omo na ultra modern machines ebi ni babia na be kanfo ede amawo say diabetes hypertension omo sa ulcer onya typhoid waist pains ni nyina omo sa gono na yewo edo na dua wo kam ono ba be da wo kam odo so a wo kam ema bosom beso a ye tam na so tamaso ni nyina no fa woni che 21st clinic omo so ye omo ewo hwea omo total filling station omo ben afa radio sanso na kan do market no omo ho inside heavy do building na mu eno je sunyane omo ewo eye kotokrom omo ne ejankroma junction no na edi hwene mo pe from eye 0540 311 311 0540 311 311 Sevia Fus enkwa aduane nie Yesu wa ya bodo okay anyuna okay ai abodo keke Yesu wa ya bodo Yesu wa ya bodo wai ai abodo Sevia food ni nie dem Sevia papa Sevia sebra etienie ono ena etumi aboaw Japan no to kakra edu ba bia say panie diabetes ya mawo esi bibi de insulin panie na de awo sa ya de awo na wa na de wo pe so yare o yare wamadia ko pe Sevia food ebito aduane a enkwawom aduane a nkwagiewom aduane a ahoden wom ano na me kanfo ede amaw a doctor for ne anyim defo nyina ajatum say ye ano na yemfa ensa eye diabetes na enyi efro kra fre papa Sevia I was 0555 789698 0555 05 ne miensa 789698 tienie 0555 ha no wi ho no ba 789698 oni papa Sevia enkasa okay ya bia homa no ade atum 0505 225578 do okay first caller ewa homa no hello wa bobe medin ba cho hwani o ai educate hey akra yankwai papa sa pepe se no body kan na manu abaso amedase na mani tola kwa fendo kabwati wasi wa chefidie no kwa weteo attention edomasi mana unia ajabofo obadie so wonu obina na ni sipanja awoso oka na ni ewiase a ese nyina no anye ni baboni fo na ese ewiase na wa ni papa fo mu wiase a obi se wanya omuso mu nka mu asem no omu na ma wiase ese ye okay ento me di bon yodium sa ya ko just beni okay that's ano edike yansan fa ofoforo e wa homa no so hello Nana Ampofo Berima wa bobe medi wani o abra Nana Ampofo pacho kofi buachi ni nyame akwa asre so adeja kofi yanko enim mame mo mabaso pa he Ampofo yes sir galamse na yi na kana excavator ne de no menye se bia me gina he ka me de papa
bi nipa ewu na so ye me de eni sen Bible so okra o ye bone no ono na ewu o man pani di na no atum eduru ba bi amanfo so oturi anu aduane yagu me no ka se o me madwuma me ye furniture eto mre bi na opo bi kwa se wo mu o na ni tia ne kana se wo nso mu na tire na dwuma nipa ne ye okay me si madwuma me nka na adaw adwuma bum so to the sense bi wo kwa na me doje adwuma no ba obi so be galante eti se otu amena no na se bia group ani na no atum si nyai adwuma no be ma ya no aduane aboye ne keka ho okay that's it okay ani e wadwe so no yansan fa foforo hello yes sir when you papa me mo majumo aja ko ni e bonta so okay aja me yentie we me dia kamen kwa dia nka o mampani na na ekufu ado nko nhemra se o de se ka cho obi a nka mra se ba ja ko ni ya dimra na du na nka ya twa won san bi ta ho na o se uni ansa ama won san na se tia no sai tini o de wo ya fu de wo bi all right that's it am se ga de ban ba ya nka ti ni pan ayen omutiu yan kwa homa no so hello yes sir when yeah me mo juma ajuma that's it mpacha odi ni se kase free me pa so me free so odi ni say ye bi ni so kuti okay so for yan kwai oh David mo juma that's it Ghana formula ke wona so on o man penia kasim ya ka mna mu ya ka monti o so wona ai afidia o so from okay wo mo fanya fiade na nyempe vota o mu okay that's it ya for front so e wa hello apa ni kasi e me mo ha o ayo me pa cho udin na kasa free pache ndidi mati nsefia ngafutu okay ya chang na futu fo nyina yentie we akwana ocha kwana sensiri no omo kene ni samni ni nyina su na omo jano okay and so aya adwagida ya da se ya fa afofro e wo 0505 225578 0505 225578 0505 224944 hello yes sir udini saka safre ye frame ajimendi am ka turu se kwai kokoturu subiri so ajimendi Mientio. Me mu papa ne kwa na metini afrebi why are there say sanity you are sanity na me pa cho me papa o probia o ten na chikakra jwada o ten nka why okay o ba me tia pa yo why okay onyina so dia ana asem okay 0505 225578 0505 224944 hello nana yes sir yeah Makeni from Konomu Dimaso okay Makeni mami tiawe yeah nana emi de semi nka nani says they me show monitor watch na nyetini se we chese so wo fadam fo a se hwemji je wo nyawa dwun se wo asem na adia madam free and family ho insa mini de ba ye wo na de ba o okay you show this film se me fadam fo se me free okay okay ya kana wontia dabi na be huru OTEC 102.9 Asem Beba Dabi hello udini sana ka safri open kase idiane ko kujeji mi ka safra fancho ojeji me yankoi ablante no wani sa enyamblasem no ono so mom pekwa bia Ghana ban omochina we omochina no ko dem a Ghana eska no ko kodi asa no ko didi asa no asa kwa enti omochina ne nsa no bia utwa na so ya hwani atwa bi sempo na ye no ano no ye da say oh I don't know him beton so say wow hello nana babo wa bob emedin ne pacha wani o kwasi de kura ku ni o fun ase akwasi long time no hear no see na je say pacha ye wa do mo de say ye kura kra adum de ho ase ye tie wo
wada roma na me ba tem pete me bisa te sa de oye ni la phone o de manu ana oh eno ni asem yo wa ya nyam brata papa oba de chia me de oka na se ko so se be di ye pa ko ka da wo ba no fa so je den ni so papa okay ya da se ye fa fo ba ko pe na ye fa ensia hello yes sir odin se ka se free Boshe ma ka se free di nyan kwanta okay Boshe ma tie we me tia kro biare ai na Ampofo nyina ye tie we nyina joso wai okay yo na sana ya be di yo ye me ni mo nyene o mo nyene bi teka okay ya da se ya fa frefo djuma nyina ensia ho ha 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 oi ya kana wontia ya bi na obehunu na ada obehunu na akachi papa happy birthday to Atim from Pong Oti aye old tafo Jacinta ne ba penny no Atim from Pong yenia yenua ba aye Jacinta ne ba ebemba ne penny and no old tafo and aye wawoda happy birthday oh okay sanso and happy birthday and come Madam Mary Texan and also every aye dodona FN sister Araba also I was stadium CJ Lewis okay ye kana wonti asia dabi ana abati akra ye wie yo akra beda say we dey ai asemu india ye kan ye nyina atiefo entie no mfa ntu omo hofo okay efisania e koso ni nyina ye niema asemi ne omienu ya nsori ye nyina na ya moa sani etie bia no oman no enkoso obia nya na famu de wo ye de me so me ye me de metimi bia no ye ya ebetima boa ama dwumadie no ene oman na tumpon ye kachi ye gya ya ma aban no nko a wotenkran ono nko a ohunu nti ba bi obia no obia enye na famu de ye etimi ye ne sade a ebetumi aboa ama no akọ bi koso kama akura ye sori ye de na ma menko bonteso aha bonteso na menchia ye ofanochi KS and afi ye sister Kate and opoyaw omunyina abonteso na ono wo akura medase okay meso medase meda obo ade ase ene ono na eye bedwania ene menyini edidwa me process nyina ase jataba sanso na Grace Adom na akrobia na eye apostle ano so medana se me amedi dwade encha me din ede Nana Ampofo Berima the Greek man betrem ede ma akrobia Nana yaw asante se Yesu ama na adwada ebetu ya yebesan ene mo hia yakramo